Kɔɔto sɛm no a ɛwɔ mu hɔ no sɛ nondubɔ na kɔɔto se waka asɛm foforɔ a, wo se kɔɔto no bɛtua dɛn? Ɔbɛtua tent ne ka. Akuta. A kɔɔto no kɔgye afiri deɛ ɔma ama hɔ ana? Oh, sɛ Anaa Ɛsɛ judicial ɛtumi service? ɛyɛ attorney general. Akuta yɛ Ɛno wo sɛ wobɛsi attorney general? Yɛkɔ attorney general ne Ah, akɔgye wakɔgye. tent sika. Ɛno wokɔ Amanfoɔ yɛ jollof. Ana wɔn na ka sɛ yɛ jollof? Jollof efiri Kumasi. Banku ne tilapia efiri agya Nkran, agya yɛ ama yɛ Efiri sika ne ayu yɛ ka. Germany ɛba. Ɛgya na ɛyɛ banku ne tilapia ma wɔn na ka kyerɛ wo. Yɛ yɛ tim tim ayifoɔ no. Timodobroni. Tim timodobroni. Ah, ɛnɛ deɛ woyɛ timodobroni. Ee, Akuta odo yɛ wu kan yɛ aso ha. Sɛ aduaba ketewa yɛ deɛ nsa na yɛ di yanka yi. Oh, saa. Mi ni mo mi de Asante so yɛ ɔdɔ broni. Broni yɛ ewu dɛ mu o. Wode wodi baabi asɛe. Yɛnsie. Ɛ kɔtena ase. Yɛnsie ne ntwa. Me deɛ ruling na aba na ɛyɛ. Yɛnkɔ sie obiara mɛyɛ kuna. Na dede ne tuo Na ntwa. ntwa. Na sɛ obiara mɛyɛ kuna no mefi sɛ na nka yɛaka awie. Ah, but ɛyɛ ma Eti deɛ bɛɛ bio. Ne nua baa no. Yɛhwɛ ne yɛnsie. Eti na court no ɔruli on dɛn? Abusuafoɔ no kɔ court sɛ one. Abusuafoɔ no ɔmo nyinaa yɛ abusuafoɔ which one? Yɛsi efirɛ bi immediate family. Immediate family. Akɔsi abirempɔmaa. Akɔsi abirempɔmaa. Ɔmo kɔ court sɛ sɛyi. Ɔmo sɛ ɔmo pɛ nneɛma mmienu. Court nfa ne nsa nto ayie no so. Na court nsa nstɔpi abusuapanin sɛ hwɛ no wamfa ne nsa nkɔto Lumba account no a ɔmo akreti ato hɔ sɛ ɔmo de yɛ ayie no hwɛ na abusuapanin amfa ne nsa ankɔto no. Ɛnti ɛnɛ court no Autopsy bɛbua. report so nka ho. Ɛna autopsy report bi nso so wɔ wɔn Ɛnti mu. ɛnɛ court no bɛbua nondua. Ah, kɔ ɔ ɛno a Ɛna court ɔmo tena so ntumi tɔ mmua. ɛna ɔmo ntumi. Ɛna abusuapanin nso fi sɛ court or no court. Yɛyɛ Ɔno yie. deɛ ɔgye di sɛ Wahyɛ ne date. 13th wahyɛ ne Wahyɛ date. ne date. Abirɛ yi puma kɔ mu. Na Enti- akɔta abusua ne nsa bɛto sika no mu asɔ de ato awie. Tent no nyɛ mu a na ɔde kɔtɔ ayɛ. Ɛmo a yɛbɛdi nyɛ ne nyinaa nyɛ sɛ sika no a. Ɛnɛ court ruling no. Ah. Ɛda sɛ ɛbɛka sɛ ɔmo nto ayie no so Ɔ anaasɛ. ɔ court no bɛka sɛ ɛnyɛ yie no. Akuta. Ada na woka saa. Na Ada court no tumi ka sɛ ɔmo nyɛ yie no no. Akuta. Ah, mi bɛ wɔ Asante. Ti o hɛ ɛnyɛ mo Asante Asante twɛ nhaha wɔ ni ha. Yɛmfa ni ani hahan nkɔ apirike sima fie. Deɛ bɛ sɛ mi ka kyerɛ ɔno sɛ. Asɛ deɛ wogyina sɛ sɛ kɔɔto no ni mu a. Ɔmo ɛ ɛ ɛ law is Asante Asante Asante. Bɛsira wo. Asante tiɛ mi tiɛ. Hold on. Mi nyɛ contempt I want to contempt. Listen to me. Aha deɛ Asante ma pɛgya. Hello. Hello everybody. Listen. Order. The law is the law. Order. The law is not the law. Yaw. Next week wɔ Liberty Conference. Kame kame kame. Akuta ɛhɔ deɛ okay. Next week. Ne mu yɛsrɛ maame Ɛkyɛ na wɔtwe mi wɔ Liberty Conference. Yɛsrɛ papa Kɛni obi abɛ kame kame. Mo mo yɛ banku nyɛ ka. Mo jollof nyɛ Go ka. and appeal Yɛfa na through the kyɛw. lawyer. Ɛnɛ obiara making a statement the judgement will come. Ɛnɛ sɛ judgement ne ba na court no say wɔde nsa ato ayie no so a ayie no ama so. Ɛna obetua ɛho Sɛ kɔ ɛ Asante. Akuta yɛtuatua sika yɛ abɔ. Na bɛ pass ma ba dɔpɛ ya. Ɛ obetua ho ka no adeɛ bi wɔ hɔ a. Ɛnti ɛno no bɛka kyerɛ judge ne sɛ ɔyɛ dɛ obetua. Ɛbɛ ha adwene ɛbɛ ha adwene. Ɔhɔ deɛ ɔhɔ deɛ ba yahoro. Ɔnte aseɛ ɔnfa bi nto de maame na wuli kuma se. My lord, here I issue a disclaimer. Whatever Asante Eboy is saying here, Yɛsɛ deɛ na yɛsrɛ judge. it is privy to him alone. Akuta Ɔhɛ Lumba brɛ wa brɛ Now, if you paa. are pleading, fine. Yes. But when you will becoming more a man, Ah. I will not come here. Oh me pleading. And now you are I'm pleading. pleading. Just as It is Mahama here, is Omo pleading to Court. himself, Omo draw AOS video. The same pleading say Misra womo. Say, one for you should tell what? Justice with mercy. Mercy. Culture with mercy. I am brother me Kwame Redu. Ohun yɛ jollof ne yɛ banku a yɛbɛdi mɔbɔ. Bra ya brɛ no. Kwame Redu mu akye. Hello Kwame. Ɔbaa mi tó nka paa. Na wo te sɛ? Nyankopɔn adom mi wo yɛ na mi hu na akyɛ. A wo hu ma kyɛ sɛ wo hu mi wɔ TV so wo ba hwɛ mo anka wo hu mi. Asɛ wo hu mi na akyɛ. Ɛsɛ Kwame wo bɔtɔ mu nyɛ ɛno ara nti na wo ka sɛ ɔka kyerɛ. Wɔbu bɛ. Pɛpɛɛpɛ mmoa. Ɔsɛ pɛpɛɛpɛ. Nsrɛkyere nsrɛkyere Kwame ɛnɛ yɛ fiada fiada nyame. Yɛbɛhwɛ deɛ ɛbɛyɛ. Kwame mi ne wo kasa wo gyina he? Ɔman sisi a me ne wo kasa yi, me gyina Heroes Park ɛwɔ Sports Stadium, ɛɛ Kumasi abɔnten so na me ne wo yɛ kasa yi. Yɛhwɛ TV mahu sɛ tent bi ne grass yi a ɛyi ɛtwa gu days yɛ pe yɛkyɛ sɛ Na ɛno no ɛyɛ de adeɛ na ɛkɔ soɔ. Stadium foɔ bɛyɛ program anaa? Ɔman yi bi bisa sɛ deɛ wabisa yi a, na yɛn nyinaa yɛn tua sɛ ɛha yɛ bea a abusuafoɔ no anaasɛ yɛnya no nteɛ sɛ Daddy Lumba yi on the 13th no yɛbɛyɛ ayie no wɔ Heroes Park a ɛwɔ stadium ha. Na ɛno na yɛbɔ ho mpɛmpɛ anɔpa yi yɛatu mmirika na yɛba abɛhwɛ sɛ ahoboa a abusuafoɔ no ayɛ sɛ wɔbɛyɛ ayie no ɛbɛnya aba so anaa. Enti sɛ wohwɛ mfoni sɛdeɛ woka no a, na kyerɛ sɛ yɛbɛdu ha no, canopy ahodoɔ a yɛabɔ no wɔ ha, ɛno mu na yɛtwa no mfoni a ɛda so a ɛretwa ne ho wɔ hɔ no. Na yɛbaeɛ yi, yɛahwɛ sɛ bi a decoration no, biribi bɛkyerɛ sɛ ɛyɛ Daddy Lumba ayie no na ɛrekɔ so wɔ ha anaa. Yɛnhyɛ da nhuu mfoni biara wɔ ha. Na ɛno mu na yɛredidi nkɔmmɔ kakrakra na ebinom rekyerɛ sɛ afei na canopy no wɔahyɛ aseɛ bobɔbɔ. Na wɔkyerɛ sɛ ɔman mpanimfoɔ de ka kum yɛdi nkurɔfoɔ anim. Na mewɔ aberanteɛ baako wɔ me nkyɛn hanom a wɔkyerɛ sɛ wɔka organisers no ho a wɔyɛ ho ntotoeɛ. Na nokorɛ wɔn na ɛdi mu akɔsi di mu wɔ hanom a wɔhwɛ sɛ ntotoeɛ nyinaa bɛtumi akɔ so. Me nua, mema wo aso de ba Sompa FM Sompa TV so ɛna anɔpa yi. Mede wo so aburu ɔpɛ ni. Wo din? Ɛfɛ me Amankwaa. Wo diberɛ wɔ ayiyie ho ne sɛn? Um, ɛnam ɛkɔ no abusua panin ne ɛkɔ no abusua wɔn de yɛn ayɛ papa yɛ biribiara da dumba hyɛ ɛda memenda ɛda anim ayɛ sɛ ti wɔ dumba yi ma memfa ankyia kɛseɛ na memmɔ Ashanti Youth aba so wɔn akyerɛ sɛ sɛbi da lumba ne som a ɔbɛsom ɔman Ghana ne som a ɔbɛsom Asanteman no wɔn asom Ashanti Youth aka wɔn abom ɛtae abusua panin ne ɛkɔ no abusua sɛ wɔn nhwɛ ma da lumba ɛyi ɛnsɛe nti wɔn toto ho nneɛma ɛyɛ wɔn Na ne nam nsɛnsɛm bi a da biara abusua nam ha abusua sɛ abusua sɛ nti na nneɛma ɛte ɛfɛ akyi kakra but na nam ɛnɛ wɔsɛ papa ne abusua no akɔ kɔkɔ no yɛ deɛ wɔn wɔ nka mpa sisi adi ɛɛ nanso so no wɔn yɛ sɛ canopies ne carpet a wɔn lay foundation no na wɔsɛ ɛde future awareness wɔ anim hɔnom na ɛde nneɛma bɔ bɔ hɔ ne Ashanti nsɛm de ka bɔ ma sɔ no bi wɔ wɔ joint joint a ɛkɔ so about ne John John ti ase ɔwɔ asase mu bi a ɛkyerɛ sɛ yɛda no wɔ bi a wɔn de nneɛma nso a ɛde ba ne ba ne dan ne nneɛma ɛbɛn mu nyinaa bɛkyerɛ sɛ na lumba yi nyame adom a ɔkyena no ɛba soɔ no ne nyinaa na mɛka na yɛde asra asanteman sɛ ɛɛ da lumba yɛn de kyerɛ na yie no ɛba so nyame adom a ɔkyena a ɛbi so a yɛn ho kyerɛ mo nɔ nkronkron no ndu obi afa sɛ de mu adeɛ ba de ho nsesan a ɛkyɛ sɛ ɛyɛ da lumba nnɛ ɔkyena ne na ne Ma memmisa wo, yɛnya no nteeɛ sɛ nnora kɔɔtofoɔ asetena ɛsɛ bi wɔ nsɛn. Sɛ kɔba sɛ nnɛ ɛfiri nnɔndu rekɔ yi kɔɔto san kɔtena ase na wɔde biribi bɛtoto sɛ ayie no nnya mmaso a, as a one of the organizers a motutu a moboa ma abusua no ayɛ ayie no, ɔhaw bi bɛtumi abrɛ wo ne wɔn a wobɛdi awie sɛ wɔn nyinaa mmra na wɔmmɛka mo ho na monyɛ sɛdeɛ mopɛ yie no. Yoo, mɛda wo ase na mɛsrɛ sɛ kɔɔto asɛm deɛ akɔyɛ abɛn mu asɛm. Nanso yɛwɔ Ghana anim sɛ titiriw ne ne ntiawa ne ɛwɔ Asantehene mu deɛ, megye di sɛ mɛgya kɔɔto asɛm no akɔ kɔɔto. Bɛ Nyame adom a ɔkyena, megye di a mede bɛsɛ Ghana ne Asante. Ɛwom sɛ kɔso nneɛma no a ɛyɛ no paa no na ebinom ba bɛhwɛ no nyinaa sɛ nea ɛsɛ wɔn kwan ɛsɛ wɔn kɔ. Ɛka so ansa na ɛma obiara ne sɛ kɔɔto asɛm deɛ ɛgya ama kɔɔto na wɔaka no asɛm. Nyame adom ɔkyena no. Okay, Kwame Redu. Kwame. Ɔman. Um, mɛtumi ne panin adi nkɔmmɔ baako. Ah, yo, ntiwa. Ɔpanin wadaro mamakye o. Mede wo so aburo. Enti na kyerɛ sɛ kyena no mode ɛmo ne to mpa mu berɛ bɛyi yɛante hɔ ye. Wadaroma abusua abusua panin wɔ Nkran na ne wɔne aban mu mpanimfoɔ di nkɔmmɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔsrɛ wɔn sɛ wɔn ɔde pon ba na wɔde ba no. Ɛno deɛ sɛsi a ɛno ntumi nka ho asɛm sɛsi a yi. Na mɛsrɛ sɛ nka ma mɛyɛ sɛ sima bɛyɛ sɛ edu anaasɛ aduonu pɛn so ɛne nka mɛtumi de saa nhyɛ no nyinaa atumi de ama wo ada no. Na kyerɛ sɛ yɛbɛyɛ ayie deɛ efunu yɛnsie yɛ a yɛntumi nyɛ ayie nti no biribiara di adanseɛ sɛ bi ɛnɛ ɛmu no bɛtumi abɛduru Kumase. Wadaroma bɛtumi asɛ ɔde efunu ba bɛduru Kumase ɛnɛ yi. Okay, okay. Ɛno ana ne yɛpɛ sɛ yɛhunu. Na kɔɔto nsɛnsɛm yi, ɛnɔ ndu. Sɛ kɔɔto bua na ɛkɔba sɛ yɛde so bi ato so a, ɛnha adwen. Ayi ɔpɛni mɛda ase sɛ ɔne tua ɛfiri mmerɛ tenten a ewura ɛɛ Dad Lumba yɛn ayɛ papa yɛ biribiara ɛka baabi ɔnim abusua ne ɛkɔ n'abusua ne abusua panin ɛɛ mpenten kɔ a wɔn teɛ ne brɛ a wɔn brɛ. Megye di yie sɛ abusua abusua abɔ ka. Wohwɛ billboards a wɔayɛ, canopies, nneɛma a wɔahehan, nneɛma a akɔ so, wonim ayi wɔ mu, nneɛma a akɔ mu, invitations a wɔde kyɛ ma mpanimfoɔ bi no. Ɛɛ megye di yie sɛ ɛyɛ no ntumi ma so. Kɔɔto na meka sɛ kɔɔto nsɛm deɛ ɛyɛ ntumi nka nipa bi a o ɛyɛ kɔɔto aka ebi ama kɔɔto na kɔɔto aka na ɔmo. Okay. Ɔsɛ sɛ abusua bɔ a megye di menyini yie sɛ ɛbɛma abusua abɔ kase. Okay. All right, Kwame, maame fa nsi ha na yɛbɛsa aba nkyɛn bio. Why? Mate a ɔman. Okay. Uh, neɛ moteeɛ no no sɛ wɔn ayɛ nhyehyɛeɛ nyinaa. So, Heroes Park is Abusuapɛni bɔ mmɔden sɛ ɛnɛ ɛmu no koraa bɛtumi abɛduru na Oh. yɛdeɛ ɔwɔ sɛ ɔmo yɛ bi ɔmo ayɛ na neɛ ɛnu anadwo Heroes Park hɔ. O de o de di nkɔmɔ ɛnu anadwo. Ɛnu anadwo. Ee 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 ee. Adɛ. Kojo boys ni bɛ sie no o. Wɔn bɛ sie Kojo fɛfɛɛ. Na amanfo ayɛ krado. Ayi na yɛ ready. Na wonim adeɛ ɛɛ cars a ɛwɔ kurom ha for rentals ne ade. Ɔne ma ahan no. Mate sɛ yɛse asa. Amanfo agye. Ɛnɛ deɛ ahwɛ bi a wobɛnya bi akɔ baabi but ɛkyena. Sɛ na wade ɔka aba. Gye sɛ wade ɔka aba. Nea yɛteɛ ne sɛ kyɛ sɛ cars ɛwɔ nyinaa na maame ne wɔn a wɔn di saa dwumadie no baako ne di nkɔmɔ. Ɛɛ hello Kwame. Yes sir, ɔman. Na te sɛn? Awurade adom ne mpaebɔ yɛn ho ɔden na mo nso. Ɛɛ maame mo aba so wo car rental adwuma mo yɛ ma no yɛ fɛ. Adrabafoɔ a mo de wɔn kɔ kwantempɔn so yɛn te sɛ ebi baako koraa nya nkwanhyia wei kyerɛ sɛ mo adwuma no ɛho te paa. Na ɛkyena ayiyɔ kɛseɛ bi wɔ kurom a yɛn nyinaa nim sɛ yɛda ne lumba. Sɛ ɛbɛba so sɛ ma so nondu na kɔɔto bɛma yɛahunu. Nanso yɛanya nteɛ sɛ kyɛ sɛ wopɛ kaa paa hann de akɔ baabi deɛ a ɛbɛyere. Ɛho asɛm te sɛn? Ɔhene medase pii. Mekyia ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa. Ɛyɛ nokorɛ, ɛne sɛ ayie baeɛ ɛtwe ho daa mmerɛ ara, ɛbɛba so ɛma so, ɛbɛba so ɛma so. Ɛɛ fii dwuada no ba deɛ na ɛmu yɛ slow kakra. Me nhu hwee but ɛ starte from nnora ɛna heat no hyɛ aseɛ so ana wei afrɛ yɛpɛ car yɛpɛ mmienu yɛpɛ mmiɛnsa ɛne ati sɛ mpanimfoɔ mpanimfoɔ bebree wɔn abɔ yɛ pono mu abɛgyegye bebree wɔn abuku bebree ato hɔ sisi a me ne o kɛsɛ me me yard mu koraa deɛ cars esisi hɔ ba ne bi si hɔ sisi a koraa na yɛtua car ne si hɔ. Na wo nuanom sɛ ɔne ɔmo di nkɔmɔ ɔmo nso so the same thing. Ɛɛ sɛ yɛ deɛ no ɛyɛ kwansɛn baako na yɛn nyinaa didi mu. Eti sɛ me nya na mama me nua back pass. Ɔno nso nya na ɔma me back pass. Na sɛ kyena wohwɛ titire a wɔn agye cars wɔn ba kurom ha fɔ ɛyie no sɛ bɛba so deɛ ɛna ɛnyɛ agorɔ. Ɔyɛ na ɛbɛba so. Ɛna sɛ anadwo wɔn a bɛhan kaa no bi ɛde ɛkɔ grounds wɔ baabi a wɔn siesie ɛyi stadium hɔ no. Ɛɛ wɔn yɛ adwuma wɔ hɔ wɔn siesie hɔ. Ayie ni deɛ sɛdeɛ deɛ abusuafo yi tupa akeka yɛ no. Gyina mu dede. Yɛ kyerɛ amanfoɔ gyina mu. Amanfoɔ gyina mu wɔn ba wɔn ba paa. Wow. Wɔn ba. Kyɛ sɛ kyerɛ bibi a mɛbɔ awura airport ahwɛ. I'm told sɛ yɛsɛ flight koraa no sɛ wontwa ticket nɛ from Accra to Kumasi a ɛbɛyere ama wo. Onya onya ɛna wobɛnya nso a onya ne high price. All right, mɛdɔ ase Kwame, mɛdɔ ase paa. Okay, yaw. Na ɛno anwummerɛ mo wɔ video bi a mo se video no ayɛ dɛn? Ɛyi akota ya Grace mu ɔmo wɔ videos no ɛnora anadwo na ɔmo starte ɛyi mo fɛn sɛ decoration ne ade ade na ɔmo yɛ ɔmo de green carpet no oh maya na di kan. Maya na di kan ɔmo sɛ. Ɛsɛ na ɛkyerɛ ɛkyerɛ amanfoɔ bɛyɛ lumba yie. Oh akota lumba yie. Aa sɛ ɔbɛnya ɔno a ɔbɛsɔre ɔbɛsɔre na waka sɛ ɔno abɛsɔre abɛyɛ yie no bi abɛyɛ yie Wotwi mi dodo. na wɔbɛto nnwom ama amanfoɔ de ayɛ no yie owia wakɔda adaka nim na wɔnom akɔ wɔn akɔ akɔsie. Ɛno anwummerɛ dɛkɔ no ne boys no arrival, ɔmo de green carpet yi a anɔpa yi Kwame Redu ma yɛ hwɛ yi from ɛno anadwo ɛna start yaa de sɛsɛ hɔ nom a, ɛna ɛyi girls yi soso no wɔn ewura hɔ na ɛgya amanfoɔ ɛne akota ɛyi sisi amanfoɔ astart ebook ɛyi joint a anaasɛ ɔmo mark mark baabi a deɛ ɔbɛkye bayerɛ mark, deɛ ɔbɛkye pork ɛ mark, deɛ ɔbɛtɔ. Sɛ ɛyɛ dwadie kɛseɛ. Oh yes. Ɛstart from ɛnu anadwo o, ɛstart from ɛnu anadwo. Akonta, ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti Lumba deɛ, ooo, broni e mɛwa wo broni na wayɛ me love na me nso ayɛ me love. Wayɛ sɛ wakɔgyina Superstar. Odobroni wosimi ne sɛ sɛ woyɛ timo timo Odobroni woamma sɛ mahu deɛ da. ba ketewa ebi asa na ɔyɛ yɛ Timo di Dobroni. ankɛyi ɛma nka adwo Sɛ yɛ Odobroni dɛ foɔ saa no deɛ. na wodɔ tie o. Ɛnti saa nnwom no yɛ Broni Odobroni ewu nnwom no dɛ no. mu. Ah, broni ewu dɛ mu o. Efo si deɛ sɛ ɔyɛ deɛ. Na Lumba no asɛ wo ne wonya asɛm a na waboa mo Ee, na laso. Na the last nnwom kora ɔdɔw ɔbɔɔyɛ. ɔdɔw so deɛ ɔne wa. Ɔman mi sɛ laso nnwom a ɔbɔ ti Akosua sɛ wa ne dɔɔso kora kyɛ de bɔ maa no. Last minute nnwom ɔbɔɔyɛ ano ɔden. Nti akota, nnura nwummerɛ nie, ɛstart nnura nwummerɛ no nie, ɛstart nnura nwummerɛ a ɔmo start yɛ a yɛfrɛ no sɛ ɔmo bɛbɔ tent. Ɔmo bɔ tent ne mo stage no nyinaa stage bɔ. ne adeade nyinaa Ɛna set carpet up no no nso yɛde sɛ hɔ mo kamakama. Nnura anadwo nie. Eti baabi yɛbɛyɛ entrance a yɛbɛyɛ interact bi ba bi wura mu na afei mu akyea Mo. na yɛasɛte Mo, mo, ɔmo bɛgye mo. nsa baabi ɔmo Mo. bɛtena ase ne nyinaa Mo, yɛ mo, ready ne mo, nyinaa. mo. Eti na kyerɛ sɛ baabi aduru no deɛ Ah. ɛ wɔn na ɛbɔɔ saa adwuma yi deɛ aduru no deɛ ɛyɛ deɛ ɛbɛba so. Deɛ duro ne deɛ agye sɛ agye sɛ wobɛmu wobɛmu o. Eti gye sɛ agye Agye sɛ agye agye yie no pam. deɛ yɛbɛyɛ. Adeɛ adeɛ a ɛbɛsi ho kwan no. Mepa kyɛw, Nyame yɛ adom a sɛ Nyame adaroma gye agye bi kɔ akɔ yie da onim sɛ deɛ yie yɛ si teɛ. Na wopɛ sɛ wo appeal to the judge na akyɛ sɛ ne nyinaa yɛ Asante. nneɛma a wɔ taking into Asante. consideration ɔsɛ wɔyɛ yie pɛn. You are appealing to the judge. I'm still appealing. Consider. Sɛ wɔyɛ yie pɛn Ade. na wɔyɛ yie paa bɛdu ha saa mmerɛ yi Ade. na adeɛ bɛkye na foforɔ aba wɔyi nfa Yie bebree na akɔ so a gyɛgyi Yɛtuatua yie bebree na akɔ so a on the very day yɛde injunction kɔto gyɛgyi soɔ. Gyɛgyi bɛhwɛ wei nyinaa ma kyɛ sɛ ɛka yɛ ka. Asante, I have now come to the conclusion Akota ma that you, Asante Aboa, I'm saying emphatically, you have a soft spot for Timo Dobroni. No, ɔma ne mi deɛ ne kuro ni from day one Deɛ ɔma atwa mi ba nti sɛ na mi support Akosua sɛ wa, but sɛdeɛ ne team no ɔmo twe nsɛm gidigidigidi saa no Ɛna ɔmo ama wa lose. Ah, ɛsɛ ɔmo take ɛsɛ yom pɛsɛ bɛba so na nka court ewu ni ewie. Obi ewu bosome Yɛntwa. 6 mu na nie. anan yɛ yi Osi yɛ ekosi kosi ebe ayɛ saa etu na ali. ɔmo ma Ada wo ho yɛ ayɛ hi. ɔmo twa so ɛna ɛyɛ ayɛ yɛ hu mi dodo. Lumba nti wɔnyɛ mmɔbɔ sɛ wɔda fridge mu a yɛkɔ no ho saa bɛsi ne nti sɛbi ɛnyɛ mo ya. Nsia kɔrɛ ɛnu ma ana ma ɛmɛ nu ana mɛ wura hɔ pɔpɔpɔ Enti mi hwɛ nneɛma ɛsɛ kodi aduane kɔ kura nni mi Buronya. mi ba Ghana ha mi nti bi da yabɔ ama sɛ obi ewu paa ma ni wo akyi wabrɛ sɛ Lumba da wabrɛ papa kodwofo so abrɛ. Asante Ah, amanfo Ɔmo ma ne nkɔ Adɛ. pɛ. Amanfo yɛatwe bi ho ma nso bɛyɛ yi o. Dabi o, ko ɛma social media Ɛnna emu, ɛnna ɛyɛ emu. wei. Saa time na social media ni ɛtɛ wɔ si ni. camps Ɛnna wei emu. wɔ ha wokɔ kɛ pɔpɔ si asɛm na wei adi watam Ɛnɛ wokɔ wei ni ɛnɛ adi ɛnɛ watam namfofoɔ koraa bɛyera dane atamfo. Oh, ah yes, paa. ɛnna mo owu owu Obi a na ɔne obi koraa yɛ adamfoɔ. Because Lumba of wu akyi wei wɔ Ah, Ɔdɔbroni wei wɔ Ah, Akosua sɛ wama nnɛ. amamanfoɔ Aburokyifoɔ bebree koraa nkasa bi. commentaries Ebi ɛkɔ so ebi no di bi atam. ɛya. Mate Obi a sɛ na ani sɛ ɔkasa tia no koraa. Sɔfo bi koraa kɔ defend Akosua sɛ wa Akɔfɛ wo sɛ nsɛm dɛ wɔ Germany bebrebe. ma amanfoɔ koraa kɔ allegedly amanfoɔ kɔ attack no koraa ne ade ade. Nti baabi a ade no aduro no sɛ bɛyɛ adɔfoɔ bɛkɔ so ayɛ adɔfoɔ na anuanom bɛkɔ so atena sɛ anuanom no, yɛnsie Kwadwo na toboe toboe dede bebrebe no akota ɔno aso na ɛka Ɛsɛ dede yawo bebrebe. baabi a wogyina ne adeɛ nyinaa yɛ sɛ yɛnsie no. Yɛnsie no. Me Nti deɛ obiara sɛ ɔtwe daawere dawuri wɔ ho no. biara no na wo ho yɛ ayɛ ɛhi dodo. Akota, obi awu busumi 6 o, and yɛka yɛkɛn akota ɛyere sɛ de afe kɔ awie yi a afe kɔ aporɔ mmaaya no nie o ya grace. Yɛ agre so adeɛ no to so ɛ nanso yɛ ano ayi afiri so yɛ. Ɛyɛ wo yɛ ana? Anaa wo soso wɔ another team? Sɛ ɔmo nyinaa no ɔmo sɛ ɔmo wɔ ɔmo ne me nya adwene me team team yi o. Ɛyɛ afa to so. Ɛyɛ ano ɔmo atake mu akyerɛ hɔ. Jakota. Ɛsɛ amanfoɔ ɛ prepare for ɛyi no. Sese ɛnu anadwo na yɛ ɔmo a ɔmo kye pork obi yɛ kɔ maake maake na ɔtwe ndi adwoa bon sɛ wei di afia wei di akɔfia. Ɔda business booming. Ɔmo ɛyɛ wei sɔn sɛ nka nyɛ sɛ ɛyɛ wei. Ɛnu afɛ mi jɔ sa nam si wow. Ɔman sɛ ɛyɛ wei sɛ nyɛ mansosɛm ɛbaa yɛ ya. Ɛ ka yɛ ntumi crowd hɔ. Ɛnyɛ mansosɛm ɛbaa yɛ ya. Yes yes. But still aso manso no koraa no. Yɛbɛtumi ayɛ wei bɛyɛ na wɔtwe. There are a lot of people who want to go and see what happened. What transpired. Ɛdeɛ yɛ yɛ ɔbɛhwɛ adeɛ fo bebree. Vigila akodwofo so nyaayɛ. Sɛ wo deɛ wo nua ne Masato Masato VIP ɛno anwummerɛ megyina hɔ na ɔmo didi nkɔmɔ ana yɛsi yɛfrɛ ɔmo sɛ die hard Lumba fans o sɛsɛn akota yɛsi ɔmo pɛ VIP buses about 50 na ɔmo de yes ɔmo de atwe ɔmo nkorɔfoɔ ɔmo fa nipa ni bi from Sunyan ɔmo fa bi from Accra Accra deɛ ne yɛ bɛ ɔmo pɛ buses ne bɛ 20 o sɛsɛn ɔmo pɛ bi a ɛbɛfa bi from sɛhwɛ ni ayade yes ɛde ɔmo nyinaa bɛ Kumase na ɔmo didi nkɔmɔ nam se ɛy Kojo Fosu yi hwɛ ɛyɛ ne kɛsɛ na yɛ ne yɛ a whole business all together o 1 week ɛyɛ 1 week akuta Kojo Fosu ayie na ɛda hɔ nom saa no ɛyɛ a whole ɛyi ɛnra ɛnɛ ne tiri sɛ mi no na na ti news mu awura bi ba hɔ nom a ɔsɛ ɔkɔ akɔ print t-shirt na ɔde Lumba yi abom na ɔkɔ akɔtɔn yes. So ɔmo sɛ deɛ t-shirt no nso dodoɔ naa nso de ayɛ contract a ɔmo print. Yes. Ɔmo print bebree paa. Ɔmo print print ne ɛsan. Yes. Bɛyɛ nipa bɛyɛ deɛ ɔwɔ hɔ a mo akɔ akɔgye contract no. Ɔte ase. Wo a wobɛ wobɛhyɛ bi no na wabɛtwerɛ wo din. Wo a wobɛhyɛ bi no na waba abɛtwerɛ wo din ti nipa dodoɔ paa ɛna ayɛ yi deɛ ɔkyena ɔmo ba nti baabi aduru no deɛ. Baabi aduru no deɛ. Yaa na ɛwɔ sɛ ayie no yɛyɛ. Nti nti Baa na ɛwɔ sɛ ɛba so. His lordship anaasɛ his ladyship. Anaa her His honour, ladyship. whatever. Or her honour or her Her lordship. his lordship. Yɛsrɛ no. Her lordship. Sɛ baabi a yɛyɛ Baabi aduru baabi deɛ. aduru no deɛ. Ohu yɛn Baabi mmɔbɔ. ahoboa no aduru no deɛ. Ohu yɛn mmɔbɔ yɛbɛyɛ Yɛwie. yɛbɛyɛ mo. Ade. Boys no ɔmo a ɔmo akɔgye wei sɛ ayi sɛ esusu no ɛma no ɔmo kyekye bayerɛ ne adeɛ no wakra bayerɛ o. Oh yes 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 yes. Wakra bayerɛ aba. Wakra ayi Ne pork yɛ ɔbɛkyi. Wakra bi. Bàjọ́ deɛ mu keka nyinaa no. Akota eti his lordship. You are appealing to the judge. Yes. Yes yes. But the judge will put law as law. Oh, Akota my the God. law The law should the have law human face. The law. The law will have a human face Yes. when it is not contrary to the law. Akota oh the And law sometimes is we temper is justice with mercy. is in the bosom of the judge. Why na wo hunu mɔbɔ a ne mercy ni judgment. Ohu ohu yɛn Kwadwo kwadwo. Ghanaians. Kwadwo abrɛ. Kwadwo Ɛne abrɛ. Kojo funu no mɔbɔ. Kwadwo abrɛ. Ɔman mi asɛ wo na yɛ mi sɛ. Ee abɛn wɛrɛ abaduro no. Asɛ wo na yɛ mi nwanwa ni sɛ ɔhɔn. Ohu kwadwo funu mɔbɔ. Edi kan no edi kan no ɔbɛka kyerɛ sɛ maame Akosua sɛ wafo su ɛde abusua kɔkɔɔ sɛ wɔn bɛyɛ ɔno ana pɛ sɛ ɔyɛ kuna asɛm yi adane adane a na papa si bɛgye gyina mu ɛna lɔya yi wɔn bɛ so gyina mu afei Akosua sɛ wa ayi wɔn wafo su fɛn sɛ baako no mpɔmɔ asɛ hwan ɛnso ba bɛgye gyina mu afei Akosua sɛ wɔn dasɛm kɔɔ kɔɔto no kura deɛ Ɛsɛ ɔno kura deɛ yɛ yira to kyɛ o. yɛ tiri wasɛm bia o Sɛ maame maame Akosua sɛ wɔn yɛ kura deɛ. Eti Na mi na ba o waba yaw. ana akota wɔ Ghana wabedu. mpɔmɔ na afei wɔsɛ akɔkɔ siki Esi mi bisa o. awurade Na ɛsɛ kyerɛ yie ne bɛba so a. Na ɛsɛ ɔdɔbroni ɛna ɛbɛyɛ kuna na. ɔmo nyinaa court ruling sɛ ɔmo nyinaa Akota sɛ ɔmo mmienu nyinaa nyɛ nyɛ. Na Akosua sɛ wa na ɔwɔ ha. Mente sɛ Akosua sɛ ɔbɛba. wabedu deɛ. ɔma Na ne ma na ɔmo ma. ne ma ne wɔ si ntam Akota ɛy ya Grace mo fa videos no ntoto Ne ma so. ne- Ne ma ne arrival ɛnra Denise mu nyinaa. ɛne Ike Na ɛsɛ Mr Lumba ma ne Ike wɔ Akɔnɔ. Ah, ne ɔmo ba. Yeah yeah Ah, Denise. ɔmo ba yɛ ɔmo na- Denise ɔmo kura ba. deɛ she has been here Yeah, for but the when past I'm 2 TV weeks. Ɛnyɛ Denise no na yɛsɛ ne nananom nso so de agu no Ɔmo so de agu no so sɛ ɔne sɛ abusua ɔno panin to park. tumi bɛn no ɔwɔ a ɔno ɛkɔ se ayie. But akota ofiri ofiri Ne ofiri papa o, ne ofiri papa Canada yie o, ntumi ne papa yie ofiri Canada Yee, abɛtena ha mo de twema me Kojo ntwe Fosu saa paa. at Onipa least bɛwu ahunu amane sei. oh Ah. at least Hey! ɔno nso na ɛka yɛn Yɛn nyinaa so fa ntie ho fo. mma Yɛn- yɛn- mekume Yɛmfa ntie ho fo. pimpim twɛgya dwo nkosie Yɛbɔ abrabɔ no ara no kokoa mu nsɛm no so yɛ a yɛnyɛ ne yie. lumba lumba Ɔbɛyɛ deɛ bɛyɛ dɛ. akota lumba Kokoa mu nsɛm so yɛ a yɛnyɛ ne yie yaw. lumba wuo yi ɛne mu nsɛm no mu emu yaba mu o ɛno no ntumi ntrɛte yɛ ɛno no ntumi mmɔ yɛ hu Ɛmmɔ abɛm sɛ sɛ. ɛno mu yɛ abɛm ɛno no ntumi mu ɛmmɔ yɛ hu Yɛyɛ nipa. ɛno no ntumi nka yɛ akɔnɔdeɛ nsɛ Yɛyɛ nipa. Akonta. Ɛgya As young men. Na woyɛ young man na nti ɛti lumba lumba. Yàtò lumba no. Yɛgye atum in advance yɛ bɛ. Yàtò lumba no aboa yɛ kora ma yɛ sɛ okay yɛ bɛ sua adeɛ. So ho sese no yɛn kɔ yɛ ɔlɛsin ni bio. Yes. So ho. Yes, customary. Na yɛ si lumba yie wei so ama amanfo asoɛ ordinance paa sɛ dala yɛ. Kóòtù awareɛ deɛ judge fo no ɔmbɛ tena hɔ a. Yɛsi mmeranteɛ na yɛ ɔmo adwi sɛ after this lumba's funeral ɛne lumba yie wei sɛ ordinance. Jai. Asante o. Yɛsi mmeranteɛ ni bi asi nkete sɛ ordinance awareɛ paa. Deɛ lumba deɛ si. Obi ni obi atwe mpena 7 years da a ɔmo sensan nkrataa sei, suban na sesa wɔ fie. Nti sese deɛ. Tina sɛ wokura esi a ordinance no lalai. Akuta na wekura ne nka mepɛ kwan bi so ne nka ma ne nka. Customary na. Customary na. Hey, Brembre ama. Weekend we wa de ɛkɔ so wɔ Ghana ha no. Brembre ama. Wa de ka kyerɛ wɔ. Amani mba. Abafoɔ ware with ordinance. Akuta. Yɛde asɛm na mo ka. Signature no sese bɛbɛ two boys ne fo pɛ kora pɛ signature mmienu. Ɛto ne ɛde ase yɛ wei nyɛ mi signature. Sɛ customary no, we bɛ deɛ customary wa kò hyia so asɔ dɛm. Ɔ sɛ yɛ wɔ customary a wowie a wokɔ hyira so yɛ ordinance. Dabi o, pɛ sɛ o bɛ hyira so asɔ dɛm no nso by force. Asante asɔre bia na ɔbɛma ɔbɛ hyira so a ɔma wo sign. Kóòtù bia asɔre bia ni wa a wobɛ de ɛyɛ awareɛ bɛwura asɔre dɛm a ɔma wo sign, you will sign. I bɛ hyira so no. Ebi a ɔyɛ ne fie. Bɛsi wo bɛ sign. Sɛ wonyɛ ready a. Ɛnni ɔbɛma sɔfo no bɛ fie ba bɛ hyira so. Sɔfo no bɛ fie wɔ hyira so a, ɔno no one ɛwɔ sɛ ɛyɛ sɛ ɔno wɔyɛ gazetted. Ɔyɛ gazetted. Two, premise no efie hɔ no is it gazetted? Nakuta mi nsan mi nsan ti sena akuta sɛ ni ebusua fie nyinaa ɛnyɛ gazetted o. Abusua fie no maame nka sɛ. Yɛ snap yɛ gazetted. Yaw, ɛno ne yɛfrɛ no customary. Yaw, tie me, ɛno yɛfrɛ no customary. Ɛno ti ne ewie a premise no should be gazetted. Hwɛ, yaw, maame nka sɛ yawe meka sɛ wotie me, wobɛda ate deɛ meka sɛ Ordinance ni mmorɔfo awareɛ. Wobusabusa unnecessary question. Dabi, akuta sɛ mi yɛ di ne efie tie deɛ me no deɛ ɛno so hia deɛ bɛ sɛ gazetted. meka kyerɛ no sɛ sɛ yɛyɛ efie deɛ no wie a, customary yɛyɛ wie sɛ deɛ ɔrehyira awareɛ no so Akuta. ɔyɛ gazetted Yɛn ne sɛ ɔba, wotie me, Yɛpɛ ha yi a. baabi a ɛnyɛ gazetted no, yàmà mi ka kyerɛ o, bɛrima bɛtumi ne ɔbaa bi akɔware wɔ garden mu ama yɛasensan biribi a ɛkɔduru court ɔho na sɔfo a ɔhyira awadeɛ no so no ɔnyɛ gazetted, premise a yɛyɛ awadeɛ ɔnyɛ gazetted, ɛduru court a, court bɛtwam sɛ maanyɛ ordinance. Akota, meyɛ ne ho adeɛ o, menka ordinance asɛm deɛ o. Meka bɛ sɛ meka sɛ obi wɔ hɔnom a ɔsɛ ɔpɛ garden mu wedding na garden hɔ no akɔyɛ wedding na asɔfo no bi a ne sɔfo bi a ɔno wɔ baabi a ɛyɛ gazette no, asɔfo wɔ Ghana na wabɛhyira so awadeɛ no nyɛ ordinance. KNUST Botanical Gardens ɛnyɛ gazetted? I don't know. Nti Ɛyi, I cannot tell. Golden Tulip Gardens There are ɛnyɛ places gazetted. that are gazetted. Wokɔyɛ wedding wɔ Golden Tulip reception Rattray hɔ Park, Rattray Park. ɛyɛ gazetted. KMA KMA fo. Yes, ɔmo there are marriage places register. that are gazetted. Nti na mi bisa question. Sɛ yɛ gazette na wokɔyɛ wo wedding no bi bi awie na sɛ bɛrima no anaa ɔbaa no ka sɛ ɔne wanyɛ wedding Akotoki. Na ɔmo tumi proof a. Aboabo Midiribi School Park. Pass it through. My question is sɛ, so it is possible sɛ there could be a gazetted pastor or minister at the same time and location ungazetted location ɛnyɛ wedding. Na boss yi ayi sɔfo no ɔbɛhyira so. Or Trɔsɛ location. mu aka sɛ yɛmpɛ gazetted sɔfo no nhyira so. Pakyɛw, Ghana mmara. Ghana mmara, Ghana nka mmara no. sɔfo bia yɛyɛ Bible ne yɛde ka. Ɔman. Bible mu wɔn mu bi ware 10, ebi ware 11. Ba- Nyame adamfo paa wɔne wɔn mo. Bible no so na nkedi mu o. What continue preaching? What's it? We Mese preaching no, preaching yes. Bible mu ebi ware 10, ebi ware 7 na wɔn adamfo paa ne Nyame. Sɛ no ne yɛde ba bɛ kasa deɛ a, ɛdeɛ nka obiara bɛtumi aware deɛ ɔpɛ. Na Ghana mmerɛ mu no, woyɛ ordinance a, one husband, one Akota wife. Ghana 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 mmara Ghana Ghana mmara amɛto Nyame. Ɔmɛto Yesu. Yesu. Ɛbɛto Nyankopɔn. Ɛbɛto Israel. Ghana mmara mɛto Yesu Nyankopɔn. Yesu sɛ wama mɛsɛn Ɛbɛto nana Nyankopɔn. Ɔbɛkyɛ mu kena. Okay. Akuta. Ɛnna ɛmɛ yɛnyi Ghana constitution no ni yɛnfa Bible ni nyina. Akuta, yɛfa Bible ɛnyɛ henceforth. Nkɛno kora bɛboa. President Mahama. Sɛ o pɛ awadeɛ mmiɛnsa awadeɛ ti. Abɛyɛ Ghana constitution yɛ. Let's use the Bible to govern Yɛ fa no si na yɛ ka gyina yɛ wi ama saa ma. Bible side chick, Nyankopɔn na ɛsɛn ase. Nyankopɔn sa side chick. Meba maame mo example, Hagar. Hagar ti ni bɛɛ. Ìbàjọ́ bàjọ́ tiẹ̀. Oh, maame nkasa. We support you. Maame nkasa wie. God never sanctioned any side chick for anybody. I will contest you any And day. listen to the scenario. Give me a quotation. Meba. Bishop. Meba. Preach on. O de bɛ yɛ di wúyɛ di. Nyankopɔn bɛka kyerɛ Abraham sɛ ɔbɛma no awo ba. Meboa, Abraham tene baabi. Abraham tene baabi na hwan kɔfa ne ɛna ba? Sarah. Sarah ɔyɛ nyame. What are you talking about? Sarah ɔyɛ nyame. Mate mate o de wie. Ɛna Sarah ka kyerɛ Abraham sɛ maba wɔ Hagar, mede ne ma wo. Majority leader. Nyankopɔn ankasa hwee. Preach on. Nyankopɔn ate soro, wanka hwee. Leader, preach on majority. Oh, maame nkasa nti ɛna papa yi sɛ no wa so. Nyankopɔn ani tua paa sɛ ne yɔnko Abraham nkɔyɛ bɔne. Nyankopɔn hwee. Wɔhyɛ wɔhyɛ Sarah bo bɔ Sarah sɛ ɔmo na wɔ ba no. Yes. Afei de Hagar kɔ wo ba kane. Hagar yɛ asoɔden na sɛ wɔwo ba wie, ɔyɛ ɔtena ayi Sarah ani gye so, wɔtwa afa ne so akɔ. Bible say Nyankopɔn bɔfoɔ ɛkɔhyia abaawa no sɛ, "Come back." Yes. Go back and serve yɛn nana Abraham. Wampene. Mebakyɛw, Asante Asante aka bi ama me sɛ tie ma me ka asɛm kyerɛ wo. Ɛberɛ a na yɛ asɛm na adɛ wopɛ sɛ wonkoa na aka bi. Hagar ɛyɛ asoɔden a wɔrekɔ no for the sake of Ishmael. It was not because of this. For the sake of Ishmael. Na Ishmael ofin na ba yɛ. Maame musu asɛm. Ofin na ba yɛ. Nyankopɔn. Pandai rewura na woyɛ ne saa de sika ba bɛ. Asɛnɛ deɛ. Listen, no. Ɛnsɛm bi wɔ aba mo fa nkɔhyɛ Nyame. Oh, but he sanctioned. Kyɛ Leah meba. No, me Leah de situate the oh, way no. Leah de n'abaawa Bilha, Rachel de ne deɛ ɛman nokorɛ. Wokɔ the 12 tribe of Israel, emu six yɛ mprama. Awurade gye tom for the sake of the children, not side chicks. Oh my. Oh. Now, I'm trying to Eti Nyame di n'ani to nkwalaa no. That means sɛ Me say yɛkɔyɛ side chick na saa nkwalaa no yɛwo wia ne a yɛtoa so. For the sake of the children, ɛnyɛ side chick. Ah, my Lord. Ɛna sɛ maame ka sɛ nokorɛ no sɛ no. For the sake of Odobroni, there was Isaac. Ani there was, yes. For the sake of Odobroni, there was Abusuafo Isaac. Kangyinfoɔ aduru ha. Ɔpɛni bɛtena ase. Ah, mo nsɔre. Ah, mo nyinaa mo nsɔre. Owie a mobɛsa aba na mo medi mo akyi a. Ei, sɛ wɔ nyinaa Odobroni nkurɔfoɔ na egu ha. I see. Ah, Elike wakɔ aba. Yo, yeah, Jack, man. Na wopom to sɛ Nyame adom, Pastor. all right, anɔpa yi, the gospel according to Kanjin. Yes. Ma yɛtie wɔ anɔpa yi. Yeah, mefa saa kwan yi so ɛkyia ahwɛfoɔ ne etiefoɔ. Ɛna afei me ara me dɔfo ne me yere, Deaconess Faustina Teko. Na yɛyɛ 10th year marriage anniversary, 10 years of marriage. Thank you. 12 December 2015 to 25. It has been the grace of God and his sustaining power. Anɔpa yi nso no, yɛpɛ sɛ yɛtoa so. This whole week no, we were looking at healthy living during the Yuletide and during the festive season. Na yɛhwɛ nea nti a ɛbɛhia sɛ wode nsu papa ɛbɛbɔ bra during this festive season, ɛna afei nso no wobɛdi aduane pa. Yɛba ha yɛ ana yɛpɛ sɛ nkurɔfoɔ hu sɛ ɛnyɛ nsuo bi a na ɛyɛ nsuo saa. Wanhwɛ yie na wantɛste nsuo ahodoɔ no a ɛwɔ dwama nso na wobɛka sɛ nsuo bi ayɛ nsuo, but abrɛ koro a wotwi ɛkɔ nipadua mu no na ɛhaw kidney, na ɛhaw liver, na afei wakoma nso ɛde ɔhaw ɛɛbrɛ no. Sɛ wanhwɛ yie na wokɔnom nsuo bi a ɛyɛ acidic a ɛyɛ gew, wanhwɛ yie a, me sɛ wobɛwie no na atɔ problem ama wo. Nti ɛho bɛhia sɛ w'ani ɛbɛkɔ wo nsuo a wonom ho. Ɛsiane sɛ yɛyɛ nsuo nti no, de bia nsuo bi ayi n'ani apue wɔ dwama nso a, nea ɛyɛ ne sɛ yɛ subjecting it to rigorous test. Ebi wɔ hɔ a yɛbɛcheck ne pH level, nea mpo nipa no atwerɛ wɔ so sɛ ɛyɛ saa pH no saa na ɛteɛ. Afei yɛde ORP meter nso ɛcheck sɛ nsuo no. Asɛ wonom a, ɛma wo nipadua no we naakye anaasɛ ɛnwe naakye. Nti aberɛ biara no yɛba studio a, yɛwɔ ɛho akadeɛ ne ɔyekyerɛ a yɛyɛ ma amanfoɔ sua adeɛ. Ɛnɛ no menyaeɛ anka ɔman no yɛbue phone lines no kakra but yɛhwɛ sɛ ɛberɛ bɛbɛ mu a yɛbɛtumi abue phone lines no. Kakra yɛbɛbue. Aha, sure. Nti no yɛka about healthy living a, yɛhwɛ fruit ne vegetables a, ɛwɔ adeɛ a ɛwɔ mu a ɛma no yɛ healthy food. Yɛwɔ adeɛ a yɛfrɛ no antioxidant, ɛna afei yɛwɔ adeɛ a yɛfrɛ no alkaline. Saa nneɛma no ahyɛ fruit ne vegetables mu ma. Obi tumi kɔ party, yɛma no ɛmo, na afei yɛma no salad koraa, ɔsɛ salad no deɛ ɔnyɛ apɔnkye na wapia asi nkyɛn, na ɛmo no nko ara na ɔtɛ di. Meanwhile, aka vegetables no na antioxidant no wɔ mu a ɛbɛtumi aboa. Wohwɛ screen no so a, yɛwɔ nkurɔfoɔ mmienu pictures wɔ hɔ. Baako ne mu yɛ duru paa, na baako nso ɛyɛ slim. Ɛno nkyerɛ sɛ ebi a woso a na ɛkyerɛ sɛ, but weight nso ɛ allude to ebi a aduane ne nneɛma a ɛwɔ wie mu. Wohwɛ nea ɔwɔ right na ɛwɔ screen no so a, wogyina ɔwɔ left, nipa kɛseɛ no, wobɛhu sɛ junk foods na yɛ more, pizza ne ɛho carbonated drinks ne sugar drinks ne afei meat ne chicken ne nneɛma. Ɛna wohwɛ nipa no a ɔwɔ left na wotumi sɛ saa nipa no ɔdi greens paa. Ɛno nkyerɛ sɛ ebi a ɔndi sɛ aduane no bi, but obi a ɔdi green food no, ɔno no yɛ very fit, te sɛ vegetables te sɛ ɛyi cucumber, lettuce, afei fruit nso onya pear na avocado ɛne saa broccoli ne saa food stuffs na de bia no wodidi na ɛwɔ mu, tomatoes ne saa nneɛma yi. Wokɔ natural na ayɛ a na ɛboa. Ɛpere pii wobɛkɔ taxi ranks ɛna afei trɔtrɔ stations anɔpa paa na kwabrane ɛnum energy drink a meka sɛ ɛnyɛ sɛ ɔyare anka obetumi apɛ dɔkono bi anaa fufuo bi edi saa anɔpa no ama wanya the required energy, but nipa no bɛnom energy drink without knowing sɛ caffeine ɛna afei acidity, saa energy drinks no, the acid level no yɛ very high. Yɛba a yɛba bɛ test. Sometimes yɛ test nsuo ahodoɔ no, na afei no wei na ɛyɛ ORP meter no a meka no. ORP meter no koraa no ɛma wohu sɛ nsuo no a wo test no aso ɛwe n'akyi anaasɛ saa nsuo no ɛnwe n'akyi. Wohwɛ screen no so a, yɛwɔ fruit ne nneɛma a obi ablend saa nneɛma yi nyinaa. Pear mmea meta yɛ wo blend pear paa na wode milk kakra egu so a, wohwɛ a ɔsɛ mango juice, ebi wɔ hɔ avocado juice, yɛtae frɛ no fruities. Saa nneɛma no ɛyɛ very good. Ebi wɔ ɔsɛ blueberry, ebi nso strawberry. Saa nneɛma no wototɔ na wotae blend. Sometimes wode saa akɔ ewu susuo yi bi aka ho na wa blend abɔ mu na wode milk egu so a, ɛboa wo paa because ɛma wo nyini kyɛ ade. Nti ɛbɔ w'akoma ho ban, ɛna afei cells na ewu, tissues na ewu, nkwamoa na ayɛ damage, red blood cells na ayɛ damage no, saa fruit ɛne vegetables na ɛ display wɔ screen no so no, ɛkɔ kɔ revitalize cells no, ɛrevive no, ɛde apɔmuden ɛbrɛ nkwamoa no. Wohwɛ screen no so, ɔsɛ 1.5 litres of hydrogen water per day. Hydrogen water na ɛnyɛ nsuo biara. Hydrogen water no yɛ alkaline water, molecular hydrogen water. Ɔsɛ it is compared just 1.5 litres no, ɛte sɛ wadi cabbage baako baako 45, ɛte sɛ wadi pumpkins baako baako three three 3.7 pumpkins, ɛna ɔsɛ 30 carrots, ɛna afei ɔsɛ 756 bananas. Ɔman sɛ wanom nsuo Kangen just 1 litre bottle sei no yɛ equate to 756 bananas. Wohwɛ apples na ɔsɛ 516 apples. Nti wohwɛ ORP meter na yɛde ɛyɛ adwuma, ebi na ɛwɔ hɔ, electronic one no. Saa nneɛma yi nyinaa ma wohu the amount of antioxidant. Yɛaba studio ha aba abɛ demonstrate molecular hydrogen. Nea nti a Kangen nsuo no yɛfrɛ no hydrogen water anaa molecular hydrogen. Wohwɛ anɔpɛ yi a, yɛwɔ nsuo mmienu wɔ ha. Yɛwɔ the ordinary water ɛwɔ dwama nso, ɛna afei yɛwɔ Kangen energy drinking water. Debi a yɛka sɛ abɔso baa ɛna ɛma agya ɛpae, nti yɛba yɛ na yɛpɛ sɛ demonstrate ma nipa nyinaa ho sɛ ɛnyɛ nsuo biara na ɛyɛ nsuo saa. We have differences in the water. Wohwɛ these two waters sɛ anɔpɛ yi ma test a, baako ama yɛn lemon anaa yellowish colour, ɛna baako nso ama yɛn purple colour. So the this tells you sɛ nsuo no yɛ different. Manfa pH tester anaa pH indicator na nso a, anka wouldn't have seen sɛ ebi a nsuo no yɛ different. Saa nti no, this one ne pH no yɛ bɛyɛ 2 to 3, ɛna wei no ne pH ɛnam 8.5 plus. Ɛna saa nsuo yi, abrɛ koraa a wɔnum no, nipa biara no, ɛsan sɛ yɛwɔ wo no, wo pH no yɛ alkaline 7.5, ɛna wo mogya nso, yɛwɔ wo mogya no pH ɛyɛ 7.5. Afei nsuo a na wɔwɔ mu ansa na wɔwɔ saa nsuo no nso, research a ɛyɛ 7.5. Nti Professor Tano Debrah na ɔwɔ University of Ghana, ɔman ɔde 3 decades, 30 years ɛyɛ research into water safety, na ɔyɛ food and nutrition expert ɛwɔ University of Ghana. Ɛna na ɔka sɛ nsuo bi eni Ghana dwama nso a minerals ɛwɔ mu. Adɛn nti? Procedure a wɔde yɛ a ɛyɛ reverse osmosis no, ɛyi saa minerals no nyinaa ɛfiri mu. Me kasa menim sɛ wobɛtumi abie abie phone lines no nso deɛ a, fine. Alright, We just wo a want wɔnom anyone Kangen person. nsuo Yeah, no, yeah. woanom Kangen nsuo no bi da a, eh, me yɛnte wo nka. Number no yɛ 0551 931 931, 0551 931 931. 548 931 931 Wonom nsuo no, woadi adanseɛ sɛ nsuo no aboa wo ama nneɛma nyinaa asisi nea ɛsi a, frɛ yɛn. Number no yɛ 0551 931 931, 0548 931 931. Toa so. Enti Obi ba wɔn ahoma a so a, mesɛ wɔn ani mmra. Wɔn a wɔfrɛ nyinaa, nea enti a sometimes yɛbue phone line, wɔn sɛ yɛwɔ adanseɛ, yɛanom nsuo no consistently. Enti da biara yɛka sɛ nsuo no wonom no consistent wise a, Wo nsuo a ɛwɔ wo nipadua mu no, ɛsesa saa nsuo no, ɛyi old water no. Aberɛ korɔ a nipadua no ayɛ acidic anaa acidiosis no, yareɛ tumi tena mu. Nti Doctor Henry Koto Warburg ka asɛm bi, ɔse, No disease, including cancer, can Good exist in an morning. alkaline body. Good morning. Mepakyɛ hwan nie? Pastor Candy nsuo no do na ɔ. Bàjẹ́ ɔyɛ nte wo nka ma ɔno so kakra. Oh. Nti Dr. Henrik Otto Wo nso Warburg. wobɛtumi afrɛ 0551919131. Hello. Good morning. Morning. Bàjẹ́ ɔyɛ tie anɔpa yi. Mepacho. Kasa o. Hello. Wogyina so yɛte wo nka kasa. Morning. Morning. Mepacho o. Mepacho eh kanjefo mafrɛ ɔmo number ama mepedu ɔpɛn so ɔmo number ɔmo de. Hello. Mepacho wo dum TV no, TV no volume no dum no. Hello. TV no volume no dum no ma me why? O de Okay, ɔfe nea so. ɔfrɛ ɔfe nso sei no. Yes. Aha, ɔfe nso no yɛwɔ distributors wɔ ba one of uh, places a ɔbɛnya no easy ɛyɛ ɛyi Pentecost Mission House, area mission house. Aha, Ɔfe so. Pastor Apiafo, ɛyɛ ɔfe Tɔ nso ɔkɔ ɔfe so ɔkɔ mission ɔfe nso Pentecost area mission mission house a ɔbɛnya bi, wobɛnya bi ɔbɛnya bi atɔ. meda Okay. ase. Hello, Nti good morning. Ade, the other phone ɛnyɛ adwuma. Hello. Hello, good morning. Hello. Yes, my dear, me te wo nka kasa. Good morning. Morning. Ah, mepakyɛ mepakyɛ fi Accra. Aha. Kanji nsuo no manom ama no aboa me na me problem ne sɛ menom a na ɛsa a menya bi. Mɛbrɛ ara ansa na metɔ wɔ Madina mɛkɔ no ɔmo si bi ni hɔ. Mɛkɔ ɛɛ Marasa ɛhɔ na mekɔpɛ bi tɔ. Ɛno ne me problem. Sɛ Saa o. boa me a na meboa. Aboa me paa. Ɛnso ne Ama ɛho me ayɛ Ghana den. bra ayɛ kama. Na menya bi. Okay. Mekɔ ansa na manya. Mebakyɛw Elikem, Alright, Nkran na Accra, obenya Accra bi. deɛ ɔfrɛ 0546. Bakyɛw Ɔmpeke twerɛ number number no wae. 0546 0546 79 79 24 24 70 70. Yɛ wapɛ mu di mirika ɛkɔfa phone. 0546 0546 79 79 24 24 70. 70. Delivery wɔ hɔ nti wofrɛ a nipa no de bɛma Okay. ɛyɛ ɛɛ yeah, motor Ɛno riders ano na no ɔmo akɔyi ama. watwerɛ nti no ano. Hello. Yɛn peke baako nka ho. Hello. Okay. Alright. Bakyɛw yɛn wrap it up Yes. wa mmerɛ ne Nti ti. deɛ na yɛreka ne sɛ this festive season no wobɛdi anwa aduane more. Okay, nipa baako bi wɔ so. Mepa Hello, good morning. Good morning. Okay. Bakyɛw kasa. Amanfoɔ ebedi anwa aduane na ɔman nsuo bɛn na etumi nane anwa. It is only one water in the country currently a ɛyɛ worldwide accepted. Wokɔ a ISO agye ato mu, World Health Organization agye ato mu sɛ kangen nsuo no wodi anwa aduane koraa na cholesterol yɛ high, o fat ne oil ɛyɛ high. Wonom kangen a ɛbɛnane no. Wonom kangen a ɛbɛnane no. Nti wonya kangen water, wonya water na wonom a ɛbɛboa wo. Good. Nti Anɔpa yi no, nea yɛreka ne sɛ, bɔ mmɔden ara na pɛ bi nom. Bɔ mmɔden ara na pɛ Kangen Energy Drinking Water. Ɛnyɛ nsuo biara na ɛyɛ nsuo. Nsuo a ɛtumi nane anwa, sometimes wowɔ cholesterol a, ɛnyɛ aduro. But wonya Kangen nsuo no na wonom, the more a wonom no na ɛrebɛne cholesterol no. Yɛaba ha abɛ demonstrate, yɛahwie Kangen agu anwa ɛna yɛhu sɛ ne nyinaa adi afra ayɛ te sɛ milk. Kangen nsuo nko ara na ɛtumi yɛ saa, other waters ntumi nyɛ. Yɛhwie other waters no gu anwa no so a, wobɛhu sɛ anwa no taa ani saa. Enti nipa biara no, yɛ a na anwa aduane a yɛdi no, anwa no kɔ kɔ stale nipadua mu. Bisa no sɛ dɛn na ɛyɛ flushing it out. Kangen nsuo no, ɛboa for detoxification, That's right. ɛhoro toxins. Anɔpa yi, baabi a wowɔ biara no, ɛma yɛmba wo shop ɛmbɛbisa sɛ obi hia Kangen Energy drinking water a, berɛ korɔ a wobɛka sɛ menni bi. Wofrɛ a, yɛyɛ de nationwide delivery. Afei yɛwɔ baabiara. Yɛn numbers ɛyɛ 0241. 0241. 44. 44. 91. 91. 91. 91. 0241. 0241. 44. 44. 91. 91. 91. 91. Ɛna afei 050. 050. 37. 737. 94. 94. 74. 74. Ɔman, wahu nsuo no a yɛ mixe anɔpa yi, yɛnya yellow ɛna purple. Yɛhwiee purple deɛ no, yellow deɛ no guu purple deɛ no so no, abɛyɛ yellow. Kyerɛ sɛ acid no, ɛwɔ ahoɔden paa, ɛsɛe nneɛma paa. Momma Okay. yɛn ani nkɔ yɛn nsuo ho. Momma yɛn ani nkɔ Yɛda yɛn ase. nsuo ho. Ɛda mo ase. Kangen Energy Drinking Water. Okay. Obi asɛnde me message sɛ memmusa abusuapanin sɛ, Seesei abusuapanin wɔ Nkran. Wɔn nim time a ɔde flight ba abɛduro. Mmaa no abusuafoɔ mmienu nyinaa yɛ krado sɛ wɔn de adwadeɛ ba a. Yɛwɔ yɛ kurom ha yi, sɛ ɔbaa de adwadeɛ ɛrekɔ ameɛ de akɔsie ne kunu a, akyɛ a nnɔɔ mmienu, nnɔɔ mmiɛnsa na wɔn de kɔ. Nti abusuapanin ɔbɛgye adwadeɛ no berɛ bɛn? Ɛnnɛ na ɛwɔ sɛ adwadeɛ kɔ. Sɛ yɛbɛyi lumba funu a, ɛwɔ sɛ nnɛ na adwadeɛ by 3 pm na adwadeɛ aduru abusuapanin fie. Ɛda bi. Eti mmaa no mmienu no, wɔn nyinaa yɛ akunafoɔ. Ah. Eti adwadeɛ no ɛwɔ sɛ by 3 o'clock na aduru. Abusuapanin bɛgye ne tam bɛn? Ebia wɔasiesie mpo, wɔasiesie. Sɛ adwadeɛ nyɛ no sɛ sɛ ɔbaa na ɛde bɛba, n'abusua anaasɛ ne entourage. Ayi n'abusuapanin ni hɔ so a ɔntumi fa nkɔ. Na sɛ abusuapanyin bɛba. Ei, Tupac ani Ɛti abere time o. bɛn na wayɛ flight ready ana? Tupac ayɛ ready. Ayie Ɛ no. mmaa no na ebu sɛ wɔn nso wɔn nso pɛ sɛ wɔn kɔhwɛ bi. Ah, this ɛyi no. Mfonini a ɛbɛba ho ne ade. Oh. Kyɛ sɛ wodi. Ɛno ɛwɔ fie, ɛbɛkɔ fie anaasɛ ɛde bɛba yie Ɛbɛkɔ ase? fie nkɔ Ah, yie. sɛ na efie, ɛnyɛ Na Paako so sɛ abusua fie. ah Paako so abusua fie na Ah, ɔno nti sɛ hɔ na abusua ɛbɛkɔ. panyin wɔ wɔ wɔn hwɛ no baabi a wɔn hu ni. Abusua panyin, ɛhɔ ana sɛ ɔkɔhwɛ na Na wɔhu no. ɛmu no kura yɛyi. Yɛyi, yɛbɛyi ba na ɛsɛ sɛ ɔsɛ ɛyi ɛnyɛ sɛ ɛbɛkyerɛ Asɛm a mebusa me sɛ ɛmu no yɛyi. Wɔn ayi, wɔn ayi. Wokɔ bi na akɔhu sɛ yie. Wɔn anate. Ɛne why? Self-acclaimed funeral committee secretary. Me amenie. Amanfoɔ se mfa asɛm nkɔhyɛ Nyame. Awurade nsae side chick biara ase. Mepakyɛw, wo ɔhan na Mahu sɛ akota Dr. Adams afrɛ, mahu sɛ Tɔme GMPC. Wɔn sɛ wɔn sɔpɔtɔ Asante. Wɔn sɛ ɛkɔmɔ no a yɛdie no deɛ ne kwan so a. Me point ne sɛ wɔn sɛ me pakyɛ me question nye me sɛ. Na mmom Dr. Adams kyerɛkyerɛ mu kakra. Ba wo sɛ. Menka sɛ Nyankopɔn agye ntum a na wagye atom. Ah, Wo nti wogyina sɛ he? Onyankopɔn have assented to. Oh, me se wɔ sanhyɛ. Wasa aseɛ. Ɔno koraa na ɛgyee side chick too mu. Ɛberɛ bɛn na Nyankopɔn gyee side chick? Wo se ɛnwanyi ntum, ba wo se tɛn. Awurade de yɛ pɛ. Ɛma yɛ. Ɛduru baabi a wobɛtumi atu anamɔn bi. A anamɔn no a wotu yɛ no, ɛnyɛ Nyame pɛ, ba watu. But ɛnam ɔdɔ ne ade a Onyame de ma wo ne n'ahummɔborɔ aburu soɔ nti, ɛduru mmerɛ bi a, His mercies triumph over judgment. That does not mean God has assigned you sɛ kɔtwe mpena. Ɛna sɛ wokɔtwe mpena ne sɛ akwadaa ba mu a, Awurade wɔmpo akwadaa no. Awurade n'ahummɔborɔ nti, Maame yɛtwe maame mpena ma koraa example yɛbɛkɔ hɛ heaven. ɔma hɛ hɛ ɔn sɛ hɛ. Akota, Awurade ahummɔborɔ nti, Yahweh. yɛtwe mpena koraa yɛbɛkɔ heaven, Akonta. Yɛwɔ bɔne. Wokae story yi aberanteɛ yi David yi. Ah David. David na ɔkɔdaadaa eh, Uria yere. Ah, maame ne kunu kɔ ako. Ɛna David kɔdaadaa maame yi asɛ maame wɔdware wɔ taban soro. Bathsheba wɔsɛ wɔdware soro. Ɛnyɛ maame. Ma wose. Na ɔyɛ teenager. Ɔyɛ teenager wɔ waware. Na David sɛ wɔdware abansoro na ohu maame ne sɛ wɔdware. Ne ho akɔnɔ. Ne ho akɔnɔ. Very good. Tie o, David hwɛ saa adeɛ wei ma papa Uria Ɔrekɔ ako no, ɔkaa sɛ papa no mmra fie na ɔmma yɛn anan ne yere nhyiam. Papa yi si, Dabi o, me man wɔ ko ano deɛ, memma. Ɛma Uria Ama no wɔkɔ no, David twa lɛtɛ hyɛɛ ne nsam sɛ ɔmfa nkɔma kɔmanda no. Uria baa fie. Ae, tie, ɔma me ba. Ɔkaa sɛ ɔnkɔda ne yere nkyɛn. Wankɔ, wɔse ɔko. Ɛna ɔtwerɛ krataa sɛ ɔmfa nkɔma Joab. Me, me, bo, me, me. Na Joab ɛma wɔwui. Tie, ɛna ɛkɔyɛɛ dɛn? Ɛna wɔyɛɛ bɔne wie, yɛabɔ ama. David agye saa bɔne wei. Ɛna Nyankopɔn somaa Natan sɛ Natan kɔ David hɔ. Na sɛ David, papa bi wɔ nnwan bebrebee. Asante obi kasa wa. Ma tɛbi o de mpɛ sɛ mmerɛ de yɛ kasa wa bɛsi so sɛ tama nyɛ ta kɔ yi na te Nyankopɔn ka bɛsi sɛ David yi ah nana David wopɛ ma bebrebe paa ka ho na wanka nkyerɛ me Bible Bible no ma sɛ wɔyɛ ma sometimes don't be emotional. I am not being emotional. Listen to me. Kasa yɛ bebree bibisa nie ɛhefa na awurade gyina yɛ ɔka kyerɛ David sɛ waware mmiɛnsa no otia David as meba meba just stress Jacob. on it akuta bebree nyɛ bɔne yes or no listen to me oh, Jacob bebree nyɛ bɔne yes or no Jacob ne Leah ɛne Rachel ware Oh, Speaker Bobby, wɔn ne you are mpena dodging this mpena bɛɛ ɛnan ka ho during that era Abraham fa mpena Hagar Sarah na de no kɔmaa no but Isaac wamfa mpena ɔne Rebecca nko ara na ɛwoeɛ deɛ meka wote aseɛ Jacob fa mpena akoto odi fie sɛ Isaac odi fie onyini paa meba meba ɔmo a ɔmo di yie wɔ twerɛsɛm mu nyinaa Ahwɛ ma meka asɛm kyerɛ wo ɛna mepɛ sɛ mekyerɛ wo sɛ saa mmerɛ no saa mmerɛ no Awurade na ɛho mmɔborɔ ɔho sɛ wokɔtwe mpena no sɛ ɛba ɛba mu a Awurade mpo akwadaa no nti na humɔborɔ nti yɛbɛkɔ heaven nti Solomon deɛ yi sɛ yɛbɛka ne sɛn nti bebree ɛnyɛ bɔne ɔse Solomon Solomon ɔse David ti na Awurade twee David aso Bathsheba akwadaa no ɔnyinsɛn no no ɔku no Akota it is because sɛ na ɔyɛ obi yere meboa but ɛnam sɛ Uria awu awie no ɛna David faa Bathsheba ɛde ne baa ɛbɛware no ɛdeɛ na ɛsi yɛ Ahitofel ne nana ɔkɛka Absalom ho nko ɔmu ku David ɛnam saa deɛ ɔyɛ yɛ nti no sekan awurade asɛm ba sɛ sekan pɛ ne fie da ɛyɛ dɛ na ɛsi yɛ Absalom ku Amnon enti if you cause a havoc anaa woyɛ biribi a ɛho asotwe bɛba. Akota David kɔfɔ obi yere nti Nyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ nti David ye na wopɛ bebree. Very good. Nti akota nti ɛhɔ na wo sɛ woyi ano sɛ aware dodoɔ no Nyame pene so anaa wɔmpene so. Nti akota Nyame pene so anaa sɛ Pakyɛ wɔmpene so. mentumi nyi w'ano. Nti Ei, sɔfo. yɛ take inspiration from Solomon. Akota akota David o David. David Nyankopɔn. Sɛ wodi ɛno akyi a. Yɛbɔ mpa yɛ tumi ka sɛ David Nyankopɔn ɛ hu mi mmɔbɔ. Abraham Nyankopɔn hu mi mmɔbɔ. Solomon Nyankopɔn hu mi mmɔbɔ. Quotation sɛ wonya quotation baako o interpretation woo. Akuta saa David Nyankopɔn no ɔka kyerɛ ne yɔnko brɛboɔ paa akuta and those days na Nyankopɔn ne ɔmo kasa face to face like this o ɛnyɛ yɛyɛ deɛ bi o. Wonim adeɛ yaw. Akuta you know this Nyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ ɔka kyerɛ David sɛ David ti wopɛ mmaa ne bebree na wanka. Ne fɛ Ɔse na kɔnɔ. enti sɛ Na sɛ nika. wopɛ Ɛna wanka. mmaa bebree na nka wopɛ a Akuta. sɛ nka mmaa Israel mmaa nyinaa yɛ wo Nti dea. akuta mmaa bebree ɛnyɛ bɔne. Ɛnyɛ bɔne. That says the Lord. Say it the Lord. That saith the Lord. Sɛ mmaa bebree ɛnyɛ bɔne because ne yɔnko paa Ɛyɛ David. awareɛ ɛnyɛ mpratwe. Akuta sɛ mekɔfa no a mɛwaa no. Aye. Mekɔfa no a yɛbɛtwe mpena ɔho yɛyɛ kɔɔse bi yɛstadi yɛ ho. Israel pɛ nso so ɔbɛware obi a ɔne ntwe mpena Akuta ansa yɛyɛ na pɛ nso waware no. deɛ deɛ abɛyɛ no na agye sɛ yɛtwe mpena. Ɛyɛ fa na ɔnkɔtwe mpena ansa na This was waware. stage. Akuta mehyia kuku a wɔ yi ma mampɔnten me nso so mete agric nzemaa. Ei mansɛdi ne kakra ne anhyɛ hyɛ hɔ a Ɛyɛ steady yɛbɛyɛ dɛ Na wo yɛaware. steady na ɛwɔ sɛ ɔware. Ɛyɛ steady man. Ei Akuta Ɛwɔ sɛ it is wohu very deɛ- important ɛwɔ sɛ wohu deɛ ɔpɛ ne consummation. deɛ ɔmpɛ. Kɔdeɛ. Consummation. Consummation is after marriage. Akuta no Consummation has nothing to do with Akuta pre pre I have to check. pre consummation Akuta, I have trial. to check whether it is my size or not. Ah, wei yɛ pre-trial. How does this Wei yɛ pre-trial. That Dabi, wei yɛ pre-trial. That is very important. It is very important. Akuta. That one is expunged. David sɔre no. David no ara Nathan kɔkaa sɛ obi nwan bebrebe a wɔnya ahɔhoɔ a ɔkɔkye obi nwan baako. Baako pɛ no. David na sunsun ntɛm sɛ ah wɔn di saa bɔ no. Ɔsi de ɔyɛ saa no ɔmo fa ne mmra no nkura ɔfata owuo. But Nyankopɔn ameku David. Dabi ɛno saa na yɛ awadeɛ deɛ. Ti o, wameku David, Nyankopɔn ba wɔn sɛ, ah David, na nka obi na nka yɛ saa bɔne wei anka Nyankopɔn ba na nka ɛboɔ. That is why Asante. And you see, me point he says he will have mercy upon whom he will have mercy. Ɔman yɛn ka no kura nkyɛn ne sɛ, ɛmɔfo na ɛde Bible ne ba yɛ no, tie, yaw, mmɔfo no wɔn no, wɔn nware dodo, wɔn culture whatever, wɔn nware dodo. Ɔmo sisi yadeɛ. Ɛnti dabi o, aha dabi dabi nyɛ sɛ ɔmo nware dodo nti ɔmo de Bible no baeɛ no. Ɛno ɛna aba bɛyɛ tio o yabɔ ma mi kama sɛ yaw yaw ma mi kama sɛ. Asante kasa. This morning you are almost creating lawlessness. Me se yaw hɛ o hɛ no asɛm bi yɛ ɔkɔ so. Yɛsi yɛ nware mmienu and asɔfo bebrebe wɔ ɔman yi mu asɔre mpanimfoɔ bebrebe wɔ ɔman yi mu ɔmo mpra yɛ mmienu ne mmiɛnsa. Enti sɛ onipa no, wei wo wotwe mpena mmienu mmiɛnsa, wokyɛ de waware bɛyɛ mmiɛnsa anaa ka yere ho. Enti no the point is that mo ara asɔfo asafo mpanimfoɔ yi deɛ ɛkɔ so social media ne ɛyi nyinaa hu sɛ asɔfo sɔre a ɛnam ehu sɛ wɔsɛsɛ no me mehu ne sɛ obi ware mmienu ayɛ sɛ aburokyire deɛ gay no. Ee, ɛnti so nipa no ɛbɔ ɛware mi ɛtwe mpena mmienu mmiɛnsa deɛ a. So what what generation are you trying to produce? And that is my worry. Eti asante mi ba mi busa. Now now na kyerɛ sɛ it is better sɛ bɛrima no a waware no mi ba o per your analogy bɛrima no a waware no ɛwɔ sɛ wɔhyia ɔbaa bi na sɛ ɔpɛ sɛ ɔware no a ɔne ne bɛtwe mpena yɛma kwan no ɔnware no na ɛnso nyame ani kɔpem sɛ ɔne ne bɛtwe mpena because adultery is against, against the, the laws the, the very good ɛno nti no mfii sɛ yɛaboa ma aware maware mahyia kuku a biribi nti nneɛma bi wɔ kuku ho ebi a mehu wɔ me yere ho nneɛma bi wɔ me yere ho a mehu wɔ kuku ho men by nature are adventurous yes mmarima by nature we are adventurous ɛno nti no woka kyerɛ me sɛ wahu no no sɛ me ne no bɛtwe mpena na ɛnsɔ nyame ani no mm. ɛneɛ meware no a ɛyɛ mm. that is what you're saying. mesi saa na nka because wonim deɛ ɛkɔ so yi hwɛ na sɛ wɔn sɛ hiv aids whatever ɛkɔ so saa nneɛma no prevalence sese kura asante yɛ ma ne ma gye mɔ so ka wa sɛ wɔn sɛ meyi hɔ no firi mu ah ne nyinaa yɛ sɛ ne nyinaa yɛ sɛ ɛɛ this ɛɛ multiple sex partners so multiple sex partners a asɔfoɔ anaasɛ nipa bebrebe wɔn di mu wɔn mu yɛ. Since bebrebe. Very good nti nipa no ehu ɔbaa bi ɔho na yɛ awɔ sɛ ɔbɛware na the society asɔre ne saa nneɛma nneɛma no yɛ bu sɛ woyɛ woyɛ perverse like wo deɛ wo de nyankopɔn aka na woyɛ dɛ meanwhile wobɛkɔ nipa no wɔtwe mpena ne yere wɔ aburokyire wɔte Ghana ha ne mpenafoɔ mbie mmienu mmiɛnsa that is my worry Ghana yɛnhwɛ saa nneɛma no because ɔman hwɛ yɛnhwɛ yɛ it come to a time ɔho aware mmienu deɛ ɔnware o ba ne mpenafoɔ bɛyɛ sɛ nine nine two na yɛ anan yɛ analysis bi Ghana to the last census yɛ yɛn 2022 mmaa ɛdɔɔso kyɛ Ghanafoɔ ɛ no mmarima ne mmaa no mmaa no yɛ 51 point something. Yes. Yeah, the men, the women are 52 point something. Ɛna mmarima nso yɛ 51. Eh, no, 49 point. 49 point. Yeah, yeah. Analysis wise no, mmaa mmaa ne mmarima difference ma yɛ bɛ a little over 400,000. 400,000 yɛ mmaa and saa 400,000 yɛ mmaa no ɔman mmerɛwafoɔ wɔ mu. Akunafoɔ wɔ mu, nkwadaa wɔ mu. To bɛkɔ akɔhu mmaa a ebi wɔn from bɛyɛ 18 to bɛyɛ sɛ 35 40 years a obi ne bɛhyia ne wɔn mu no 200,000. What is telling you is that mmaa 200,000 no a aka no mmarima bɛyɛ sɛ 49 percent no they are the people that we, we are rotating with them in terms no, of no, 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 no. Asante, let me come in here quickly. That 49% bɛrima na awoka nkɔkorafo wɔ mu. Ɛnu sɛ ɛnu nkwadaa si wo. Ɛ nkwadaa wɔ mu. Nkwadaa si wo. Wɔn a wɔn gu prison wɔ mu. Bɔn wɔn nso wɔ prison nyama ware. Wɔn dɔɔso. Roman fathers wɔ mu. Eti wo titi mu a Roman fathers. Roman fathers. Hwan hwan. Roman fathers. Roman fathers wɔ mu. Asante. Asante please. Asante please. Roman fathers. Roman fathers wɔ mu. Please. Wọ́n sè Asante Asante Asante. Alẹ́ yẹn asọ́fo wɔ mu. Asọ́fo wɔ mu. A wɔn ba ni yɛ. Hwan Asante. Hwan? Asante. Ayɛ yɛ ka sɛ Roman fathers ba a wosɛ hwan? Sɔfo hwan? O ah no. Ɔmo wɔ he? Ɔmo ka 49% no ho. Ɔn sɛ baabi a kasi kodu kɔhyɛ a yɛn na mekɔ na meka no. Ɔman Roman fathers. Ɛwɔ mu. Roman fathers. Ayi ɔmo wɔ mu. Fathers. Ah, why are you insisting on fathers? Ɛno ti ɛna ɛmaa no nso so yɛ wɔ Roman sisters wɔ mu. A wɔn nso so Roman sisters. Wɔn nware da. Do the deduction. Yàwó ha na ɛwɛ ni sa. O si sɛ ro okay okay eti yɛ sɛ. Yɛn gye saa bracket. Yɛn gye fathers ne ne Roman sisters ne free. Okay na bɛka kakra yi. Eti what happens ne sɛ. Eti akota. Wɔn hwɛ yɛ Ghana ha ho. Eti akota kakra yi yɛ bɛkyɛ You are going to have almost about a million women a. Enuro. Meba. Meba you can have about a million women. A mmarima bɛɛ sɛ 1 million. Mmarima dabi, mmarima bɛɛ 10 million ɛna woka, but you are also going to have about a million men a mmaa bɛɛ 10 million so na ekyi because yaw bɛrima. Bɛrɛ ni akota gap bɛrima waware akolosu paa o. Akolosu ba Asante yawo yi, bɛrima waware a ɔyɛ responsible bi wɔ ne nsam, obetumi afa mmaa enum. Mmaa no nyinaa ɛkɔ ne hɔ sɛ an entitlement. O tɛ ɔhyɛ wɔn mo yie o, ɔmpere bɛɛ mmiɛnsa, ɔhyɛ wɔn nyinaa yie ka ne yere ho. Eti anano no panyin bi busa mi sɛ. Which akonta yɛ ade papa. Eti sɛ bɛrima ahyia yawe, bɛrima ahyia ababaawa wɔnyɛ mfie bɛɛ 22, saa ababaawa no sukuu ho ayɛ den, saa bɛrima no ahwɛ ne sukuu, waboa no, efi hɔ koraa no ɔde no akɔto adwuma mu, ayɛ nneɛma bi ama no, ɔyɛ wɔn nyinaa wie yɛ mfie bɛɛ num, ababaawa no ɛbɛdu na ware yɛ mfie so na ɔbusa mi sɛ, eti saa ababaawa no a ɔno ɔne saa aberanteɛ no nante yɛ a, wɔn sɛ saa aberanteɛ no aboa n'abrabɔ mu, ɔdɔ koraa bɛm kɔs akyɛdeɛ twetwe dɔ, ɔsi saa aberanteɛ no nware no, aberanteɛ no nso nyanka ɔbɛware because wayɛ investment wɔ ne mu, aberanteɛ no ware no a wafom anaa wɔnfom yɛ. Akota ee, na ma yɛ pɔtiri no na mi kɔwe ɛyi. Nti wakɔyɛ mi kurom ni ni kumbiwe. Akota mi kumbi yare ma nyɛn ma nyɛn ɛyi pɔtiri akoko yi Boris B. Eti ma Boris B nkun akoko ni bi mi BBC chicken. Ebia ebia na nipa no kura ntumi ahwɛ akɔ ne yie. Na wosu ntumi nyɛ sɛ wobɛhwɛ nipa no out of benevolence. Dabi dabi, akota mi tumi, dabi dabi dabi, ɛyi na ne ho ayɛ fɛ saa, dabi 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 dabi. Na yɛ sɛ. Akota saa papa yɛ wei nko ara deɛ, Nyankopɔn delete nfirim ne na ɔntwerɛ foforɔ nka ho. This papa yɛ, I will chop it, dabi, at least just akota, dabi dabi. Ntumi. Mitumi ntumi ntumi. Sɛ wobɛtumi ayɛ papa saa. Akota, me deɛ me mehwɛ wo sɛ woyɛ me taste ansa na ma yɛ papa, nti when there's ilala suale wala, akota akota mehwɛ no sɛ woyɛ me taste, nti sɛ kɔba sɛ ɛyɛ akɔ saa opportunity bi pa aberanteɛ no ɔntumi nyɛ ababaawa no papa a, ebi wɔ hɔ, obi wɔ hɔ a wahwɛ obi school aboa no a wamfa ne ho anka no. Akota, me deɛ menyɛ Yesu. Ebi deɛ wɔ hɔ. Ntumi. Ebi deɛ wɔ hɔ. Nti ɛyɛ ako wɔ nka bɛyɛ dɛ. Mɛka hwɛ. Mɛ mɛ paa deɛ, mɛ paa deɛ. Ɔde ma mi deɛ amɛwe, baado amfa ama mi a mempere ho. Me mɛyɛ ho adwuma awe, mɛyɛ ho adwuma Asante. awe. Saa aberanteɛ no wayɛ ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ mfomso anaasɛ ɔmfa no nkɛka no, ɔnhwɛ no, wayɛ Nyame akoma so adeɛ. Sɛ mpɛ ɔmo yɛ ɔmo sɛ terms and conditions apply. Before no sɛ ɔmo terms and condition no ɔmo mu hu sɛ. Dabi o, ebi na dwiri mu o. Dabi o, o yɛn bɛ wi Asante anasɛ wɔ o yɛn sɛ ama na kɔ. wobɛtumi ahyia ababaawa bi Ɔda ma se ebi a bɛyɛ 22 years, ebi a afei na wɔkɔpɛ sukuu kwan, ɛna wofiri wakoma mu woboa no, efiri hɔ nom kɔ ɔma abusua no koraa saa bɛnya mfasoɔ wɔ so. Ɛwɔ yes. Ewi aseɛ no akwaraa no asɛ wanyini ni wayɛ fɛ. Na ne maame de ne kyɛ me a. Akwaraa no koraa no akoma mu no wɔdɔ wo. Boss, ɛnyɛ mɛwe. Ba waware. Wɔse. Awareɛ nyɛ Boss, dwama wɔse. akonta, delete. Boss, wɔse. Waware. Wɔse. Waware. Awareɛ yɛ dwama aduru akonta. Awareɛ Onim ɛyɛ sɛ ma dwama ware no aduru. ɔde ma me deɛ mɛwe. Ɛnyɛ sɛ ɔde Na ma wo. akonta no onim sɛ ma ware na na mehwɛ me Mary, sukuu Mary, ɔgye yɛ no Mary. adɛ na ɔma mpo Mary. n'abusuafoɔ na ɔmo nim sɛ ma ware me wɔ Mary, yere wɔ Mary. mma wɔ fie. Abusua no deɛ ɔbɛnya nkaware no. Na akonta baaya no abaayaa no onim sɛ ma ware na ɔgye me sika de Na kɔ sukuu. mese. N'adwene ni hɔ sɛ wo deɛ woboa no. Ɛɛ nti akonta me so Mese. m'adwene aba hɔ sɛ sɛ wɔyɛ fɛ. Na sese girls no koraa Nti boss. sɛ ababaawa no ayɛ ready a, wo so ayɛ ready. Ah, me me yɛ ready kura da me hu no na na asa asɛm ntia. Wasensene kura de twɛn no. Ready. That day na me yɛ ready na na asɛm ntia. Yɛ ready. Na me hwɛ ama ɔho wanyini. Now, so can't you do benevolence? Akota benevolence oh. saa sɛ ei. Boss, ɛno ne ho ɔfɛ saa deɛ. Ɛnti sɛ wonkyɛ aberewa bi adeɛ da. Aberewa deɛ mɛkyɛw. Ɛno deɛ wokyɛ deɛ. Aberewa deɛ. Na aberewa deɛ sɛ dabi dabi. Na bɛ sɛ sɛ yɛ wɔ sɛ wo benevolent. Ne sɛ wobɛtumi akyɛ obi a wanyini wo adeɛ. Ayɛ na akwadaa ketewa bi kyɛ akwadaa ne ho ɔfɛ deɛ ɔbaa ne ho ɔfɛ deɛ yɛn nyɛ no papa saa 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 da. Nya gyina bi a ne ne ho ohu n'anim ohu deɛ anɛ. Woyɛ saa so na ti mu yɛ ayɛ den. Awota ɔbaa ne ho ɔfɛ. Ti mu yɛ ayɛ den. Eyi akota. Eyi. Yawa obi sɛ obi. Akota ɔbaa ne ho ɔfɛ. Kóòtù bi obi atwerɛ wɔ sɛ wɔsi if women didn't exist all the money in the world will have no meaning. It's will true. have no meaning. Sɛ mmaa ni wiase a. Nka sika wo nifa so. Asɛm so deɛ waka o. Akuta prophet. Yàrá wo kɔtɔ sɛ tara kɔtɔ de. Akuta yɛ ɛka ɛdeɛ ɛka nfasoɔ bɛ na ɛbɛba. Prophet sɛ prophet. Prophet Menua started sending message ɔsi ee yaw. Ne sɔfo ana. Prophet Menu de. Prophet. Barakuta. Asɛm no nyinaa so de sɛ nsɛm a ɛka ho. Asɛ there is a seeming truth in some of the oh, issues ah ɛnso so woka ne ka yɛ kana. Asɔre no o. Abaya no abaya no ɔyɛ no papa no ɔno amu kura ɛɛda biribi adi ama wahu sɛ ɔyɛ interested. O te hɔ kura wɔn so hyɛ wɔn so. Ɛdabi dabi wei di ahohyɛ bi ani wei ni wei di ahohyɛ bi ani wei. Akuta boss. Akuta have you been to that dancing before Akuta? Which dancing? That dancing. Saa cave no so hɔ nom no. Very slippery road. Saa cave no so no. Boss saa cave no so no. Yɛn kɔ ahoma no so. Akuta it is very slippery. I don't hold on. Yɛn kɔ ahoma no so. Let's hear the opinion of others. Can't you do benevolence? Sɛ bi a wakɔ hyia obi. Waware. But waboa abɔfra no ama. Ɔman mi sɛ obi obi wɔ hɔ a nyɛ wo nkɔmɔ yi na ɔbɛdi o. Okay. Deɛ ɛsi fa nɔpa no a. Akota Yɛ kɔ keka sɛ Nyankopɔn asanse obi pama obi pama koraa ɔbaa ne ho ɔfɛ ne ntumi nyɛ ne papa. Let's get the opinion. Ɔbaa ne ho ɔfɛ nkankan ne na ɔwɔ wɔ no fɔ kakra. Akota ne ntumi nyɛ ɔpapa saa. 0551 Mi de mi ntumi. 931 931. Ɛkyɛ woyɛ ɔbaa ne yabɔ ɔba kyɛw adeɛ ahuru sɛ. Akota mi de mi ntumi mi ntumi nyɛ ɔpapa ti ɛmɛgye mi papa yɛ kɔ. Wogyi deɛ. Akota sɛ woyɛ ɔbaa na wo ho ɔfɛ na sɛ wobɛgye me papa yɛ deɛ ahunu sɛ ho adwuma wɔ hɔ. Because mi de mi ntumi nyɛ ɔbaa. Maame nkɔ ahoma no so. Hello, good morning. Hello, good morning. Oh, wowɔ ahoma no so o. Morning. Yɛnkɔ the next one na cut the line. Hello, morning. Good morning, Ɔmanhene. Yes, sir. Mpakyɛ ɔhwan nie? Ɔmanhene ɔte nka. Ma ma yɛntie o. Na yɛabɔ ade ne ha nsa. Ɛdeɛ na ha ne sɛn? Oh, ɛdeɛ na ha me sɛn? Hello. Ɔman yɛ ti o. Na wo kasa ɛyɛ abɔ ɔman ɛdeɛ na ha ne sɛn adɛn? Ɔti mi nipa soro saa nti. Ɔmo asrɛ wu ɔho. Nkɔmɔ na yɛ die no dɛn na wo ka? Dɛbi ka sɛ wobɛtumi ayɛ papa ɔho na ɔde asom Nyame na sɛ wɔkyerɛ awe deɛ sɛ sɛn. Ah, na nipa ne bɛda wase nso ɛ. Okay. All right, you call the next person. Hello, good morning. Hello, good morning. Ɔmanhene. Yes, sir. Mpakyɛ ɔma yɛn tie wa anɔpɛ yi. Owura abadwafoɔ nyinaa mema mo akye anɔpɛ yi. Yɛgye wo so. Owura yɛ aboa ma. Ɛ asɛm kɛseɛ paa na waka no nnɛ yi o. Sɛ sɛn? Nyame nhyira wo, ɔnyɛ wo kɛseɛ, ɔntɔ wo nkwa nna mu. Ei! Ɔmfa wo mfiri adom mu nkɔ adom mu. Amen. Wo haw na wabue so na ama yɛn saa I no. receive it. Akota Nyame mi bu nhyira wo. koto I receive it. Nyame nhyira wo. Nyame ne mo ntena. Amen. Hey, Awurade Nyankopɔn. Hello, good morning. Yee, the brotherhood is proud of me. Good morning, sir. Pakyɛ hɔ nie. Pakyɛ frɛ me Same mpata fi KUT. Ma yɛntie wɔ anɔpa yi. Na ɛbɛyɛ two things. Sɛ me ne me yere te asomdwoe mu deɛ a, ɛnneɛ ɛno ara ne sɛ maka kyerɛ abusua no. Sɛ me nua barima bi anaasɛ me ba bi wɔ hɔ, me wɔfase bi wɔ hɔ a ne ho dwo a, na mede ɔbaa no ama no. Na sɛ me yere nso yɛ rɔfrɔfo deɛ ɛnneɛ a, ɛnneɛ. Ɛsɛ mɛgye ɔbaa no. Maa mɛso adwenkyerɛ no. Meda ase. Ah, ɔsɛ ɔno deɛ ɔno ne yere gyegye no a na wahwɛ akwadaa bi na ɔyɛ fine a ɔno abɛwe no adeɛ. Ɔgyegye wo nti ɔde brɛ wo nso ɛ. Na sɛ akwadaa no yɛ kama ɔbɛtetena ama ne wɔfa ase bi. Ɔbɛtetena ama ne wɔfa. Ee ɛna wɔfa ase ne bɛyɛ ne basaa ɛ. Hello. Hello. Morning, mpatsɔ ma yɛn tie o. Mpatsɔ ɛka mi nko ami deɛ deɛ ɛnyɛ yie saa sɛ wobɛbu obi na wonyɛ. Ɔbɛni deɛ ɔbɛka biara bi. O so wobɛbu obi na ayɛ dɛ. Na wonye receipt. Na wonye receipt. Ah, nti me me deɛ deɛ anka mɛyɛ deɛ sɛ me mua wo kwasaa. Kwasaa saa saa deɛ. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Mepakyɛw me yɛntie o. Yeah, me a me wa pato no ntiri sɛ me wale na ka ho koraa. O so bɛware na ka ho. Simple koraa me na asa ne na ka ho. Asa bo ase nyame nyankopɔn at a point in time ɔpene so ɛsan side chick ase ɛno nso so ka ho yɛntie mu hello good morning. Amanfoɔ abufuo afu mi no. Ne bebrebe no deɛ sɛ akonta nyankopɔn no aka sɛ hello ne bebrebe a yɛnka nkyerɛ no. Sandra kɔ pass waka sɛ David yabo aba waba no kotesi. Akonta nyankopɔn no sisi yɛpɛ ne bebrebe a yɛnka nkyerɛ no. Ɛ asɛm no ɔde gyina asɛm so na ɛka ɛ sɛ David. Na yabo aba no fɛ nya asɛm so. David Akonta mi nso mi di gyina asɛm so. Sɛ ɛyɛ mmaa bebree nti ɛna woyɛ wei a Kaka kyerɛ me, Israel mmaa bebrebe yi nyɛ wo dea? Obisaa no question, na mmaa no wo dea? Akota me nso meyɛ Yaboa ma David. Ɛnna yɛfrɛ wo Yaboa ma David. Yɛfrɛ me Yaboa ma David. Nti Nyankopɔn wei mesrɛ wo sɛ waka ne sɛ woka kyerɛ w'akoa David sɛ sɛ ɔpɛ ne bebree a wɔnka nkyerɛ wo na ade bɛma no a. Wanka saa. Oh, Akota ɔse sɛ yɛ bebree na wopɛ a. Anka. Nti Akota. There was a caveat. Akota, Akota, David couldn't say it, but today I am saying it. At that time, na David wɔ yere bɛyɛ mmiɛnsa. It but still Nyankopɔn kaa sɛ sɛ David yɛ bebree na ɔpa. Wode obi wɔ ahoma no so. Awurade Nyame. Hello, good morning. Yeah, good morning. Mepa kyɛw wa nie. Ɛyɛ. Nyame nhyira wo. Ama asɛm bi adwenem. Ɛyɛ paa. O line no gyina yie kakra. Hello. Yeah, hello. Aha, yɛte wo nka kasa. Mepa me deɛ me mfa nkyɛ koraa sei. Ah, Awurade. Wo so womfa nkyɛ sei. Ɔso ɔbɛhwɛ no ne no atena koraa. Na waware o, waware o, nea ɛka o. Menhwɛ ade fɛɛfɛ sei na obi mɛfa. Dabi. Ɛsɛ asɛ wohwɛ no ama obi. Hello. Hello, good morning. Morning, sir. Ma yɛ na mmaa no mo so mo nfrɛ bi. Bibi nti mi di mi di bɛ si kakra. Yo, okay. Yɛ tie o. Mi sɛ obi ɛnam nam obi so na mi hu obi. Na nipa introduce nipa na maa mi sɛ ɛɛ ɛyɛ ne kunu ni a ɔaburokyire. Na ne kunu akɔtena mu saa akyɛ. Sɛ biara bɛ sɔ hospital koraa na doctor ka sɛ ohia bɛrima nti ɔwɔ a na ne honam twentwɛn no na ade na ɔsrɛ me sɛ hu deɛ na mehu sɛ ma a ware ka wagye sɛ metumi akyɛ ɛnti mepaakyɛ o bɛma me nso medwene ho sɛ dɛ mekɔyɛ yi ebia na memmom ɛnyɛ nsuanso wɔ me so na memma Akye. Mepakyɛw ɛnfa ho nkɛka obi ko obi obi yere. Nipa nso mma me kasa saa. Hello hello tie me ɛnfa ho nkɛka obi yere nkɔ ma ne ma pressure bia kɔpɛ ɔdeɛ. Wotie me. Ɛnfa ho nka ne da. Makyɛ tu firi baabi a woteɛ no koraa mesrɛ wate. Sɛ woanhyɛ wo so deɛ ɛbɛtoɔ. Obi yere a ɔyɛ ne ho adeɛ deɛ. Dɔkta bɛn na ɛka kyerɛ wo ɔbaa no sɛ wohia bɛrima na ho twetwe wo wei ate bi da ɔpɛ w'adwaman ba ɔse ɔmo yɛ ɔmo sɛ dɔkta sɛ ohia bɛrima anyɛ saa ne ho. ɛno yɛ ɔmo sɛ ɛno kuro. yɛ gasa ti de bɛ dɛ. madafo gɛ bi madafo gɛ bi ka kyerɛ mi sɛ asɛ asɛ mu wɔ do bi kura mo nom a asɛ ɛma saa deɛ no ɛkɔ fam ɔmo. Ɛne wɔn kɔ nom bi. Hello. Ọba mẹmuasi o. Yẹ ju so a mu. Aa wei deɛ Ɛyɛ wɔde abɔ tiɛ ne bɛ no. fi do ɛtiri nyɛ sena ma wa yɛ. Bàjọ́ yẹ tie o. Ɔman, nokwasɛm ni, ɛnnɛ mesrɛ Nyame nhyira kɛseɛ paa de ma Nana Yaw Boamah. Mo. Amen. Daakye biara David abusua, Amen. David ahennie mu, Mo. Onyankopɔn mma no ntena seat no a ɛdi kan no. Mo. Ɛwɔ mu yi sɛ David abusuakuo nyinaa mmɔ mo nkɔ Mebakyɛw ma me musu asɛm. Nana Yaw Boamah. Mepɛ sɛ ma me musu asɛm. Ɛne asɛm na Yaw Boamah kan a. Yes. Menim sɛ nnɛ ɛyi ɔdɔ buroni judge no a ɔdii n'asɛm no, ne mmara bi na ɛbɛtɔ wɔ anim a, woadifɛnde, woadifɛnde Nyankopɔn dodo. Sɛ Nyankopɔn hunu Hagar bammɔbɔ yɛɛ Hagar adɔeɛ a, adɛn na Dawid, ɔbaa yi deɛ, Nyame ahunu akwadaa no mmɔbɔ na wa, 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 wansɛe akwadaa no. Wahu no? Ɛnnɛ, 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 woafa ɔdɔ buroni captain abɛtena dwumadie yi so. Mabɔ me sɔfo kɔla. Amen. Awurade yɛ kɔ afɔ adwene Abusa sɛ Nyankopɔn sɛ yɛ musa bebree na ɔde bɛma yɛn a, adɛn na wɔsɛ mekɔ busa ketewa bi? Sɛ Nyankopɔn sɛ me musa adeɛ bebree na ɔde bɛma me a, na akota adɛn na wɔsɛ mekɔ busa ketewa bi? Ti gɛs no mɛbusa bebree. Nyankopɔn sɛ ɔde bɛma me. Ɔse David. Ɛmaa no na yɛ awareɛ. Ɛnyɛ mpena twe. Me yes me ne ne nkɔtwe mpena me waa no ah me waa no aka me yere ho. Ah, nti nti wei mu no. Wo sɛ sɛ woyɛ ordinance to nti nti ware. Yɛbɛfa kwan bi so. Yɛne wɔn bɛwowo. Yɛbɛwowo asi. Hello. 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 Hey, ewiase. Hello. Okay, sɛsi a mmarima no mo nya frɛ. Mo mo yɛntie mmaa no so bi. Yɛpa mo kyɛw. Let's hear our women. Mesrɛ mo. Wo deɛ kate no koraa nsa. Ɛsɛ ɔmo na ɛyɛ majority kɔkɔɔ. Mmaa no a mowɔ Ghana ha no. Ɛnɛ saa kwan anya we. Mo mo yɛntie mo so. Bɛrima biara nya frɛ. Mmarima no yɛate mo adwenkyerɛ bebree na afrɛ. Let's hear the women too. Hello. Hello. Mepa kyɛw yɛse mmaa na ɛfrɛ kate no. Yɛpɛ sɛ yɛtie mmaa. Hello. Obi abɔ. Asante yɛ sɛ yɛntie mmaa no. Let's hear our women too. Asɛ yɛka gu mmaa no so. The women are ever ready na mo nya kwan. Mmaa no koraa dodoɔ no akora pɛ ne saa. Ɔpɛ sɛ ɔyɛ no papa. Mmaa no pɛ sɛ ɔmo kasa. Hello. Yes, yes, Amos. Basa. Basa ɔsɛ yes, yes, Amos. Yɛsi yɛn tie mmaa no, mmarima no nya ahwɛ. Mmaa no nso ana mmaa no suro sɛ ɔmo ba bɛ state. Hello. Akunta mmaa no ɔmo ni credit. Ɔmo nya credit. Mmarima no ntɔ credit mo ɔmo fa ne frɛ saa. Hello. Yɛ ya no wɔyɛ credit ama no kwa no ɔsɛ flash o. Mmaa no ɔmo nya credit da. O sɛ o ka hwan de ama no. Yere de ama no wɔ didi. Me ne wo yɛ adwene ka yere de ama no a. Ah, ɔtwerɛ wei proxy bɛɛ na ɔde ba wa ɔtwerɛ kɛfɛ. Eba ntɔ mo ma yɛ tie Ghana fɔ ba. Hello. We want to hear the women. Hello. Pacho, good morning. Ah, good morning, my dear. Pacho, ho yɛ. Me ho yɛ nkɔmɔ a yɛ deɛ yɛ tie o. Me pacho. Sumpa FM. Gay leader sɛ na osi hyɛ ase. Medafo mɛntie mɛntie yi no. Oh, wafiri so. Hello. Hello. Aha, ma yɛ tie o. Good morning. Morning. Montaa m'akyi. Mepakyɛw, program yi a mepɛ sɛ mekyerɛ m'adwene kakra. Ae, kyerɛ w'adwene, wowɔ so. Mo ara na yɛabue ahoma no ama mo. Yo, ɛm, yɛawo ama. Nyankopɔn nhyira wo paa. Mo, ye, ye, ɔbaa na ehyira mi. Nyankopɔn nhyira wo paa, na ade baako ne sɛ, mmaa no bi wɔ hɔ a, ɛyɛ a na wɔn ho akɔnnɔ. Na wohwɛ koraa sɛ. Ɔbaa ho akɔnɔ akɔnɔ paa. Akɔnɔ sɛ ɔbaa na ɛkasa no. Anyɛ ɔbaa na ɔbaa na ɛkasa. Na bɛrima foforɔ paa ɛrekɔ akɔfa no ayɛ adeɛ a. Ah! Wankasa. Ɔbaa wotum sɛ wo tirim nyɛ den. Akɔta. Ɔbaa wotum sɛ ne tirim nyɛ den. Ɛnyɛ ɛno nti wobɛka sɛ ɔbaa ne ho nyɛ akɔnɔ wommoa no. Na ne ho nyɛ akɔnɔ a wode boa na mmom ma. Ma sika no nti me deɛ me ho akɔnɔ no paa. Mo ɔbaa watumi funu de bɛyɛ adwuma. Ɔbaa ne ho ɔfɛ mɛma ne sika adɔɔso kyɛn deɛ ne ho nyɛ fɛ no. Mate me da ase wate. Hello pacho yes my dear ma yɛntie anɔpa yi. Mpacho o. Aha. Me ne yɛ agoa ma nyɛ adwene koraa. Ma yɛntie o. Me pacho me ne yɛ agoa ma nyɛ adwene. Deɛ ntira. Ɔsɛ bɛrima deɛ wo ware a Ɛwɔ sɛ wotena wo yere ho. Woyɛ wei wɔ w'anigyeɛ mu but heaven so ɔsɛ ɔdwene ho na wanante wɔ Nyame mu. Megye di sɛ ɔpɛ mmaa paa. Oh dabi nti saa yɛ ama bɔ ɔpɛ baa. Hey hello hello maame maame. Adwuma adwuma ni ɛyɛ nti saa ɔnti saa. Nti saa. Awuda wia yɛ bɛ bɔ mi diɛ o. Hello. Wɔsɛ wari mi na nkɔ heaven. Hello. Hello. Otie ne ho. Medɔfo dum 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 TV no. Hello. Aha, hello. Ɛte sɛ. Hello. Dum TV no volume no. Wote me nka? Twe ho firi TV no ho why? Hello. Yes, hello, kasa. Hello, morning. Morning. Mene Yɛnte wo kasa. Hello, morning. Hello, morning. Oh, bra, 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 pɛ baabi tena. Bra, na bra, pɛ baabi tena. Wabɛ sa akoma no. Wɔde ne ni asa akoma no. Ɔno ɔno nyinaa na network ne yɛ rɔ. Hello. Hello. Oh. Bébà kyɛw yɛ se maa na ɛfrɛ wae. Ah, ɛdeɛ na mo so mo ha adwene. Mo bɛ se yɛbɛte yɛ mmaa nka. Hello. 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 Yes, my dear. Pacho kasa. Me pacho me ne yabo ama nya adwen. Aha. Ɛdeɛ nti na ne ne nya adwen sɛ wo sɛ wokyerɛ mu. Deɛ nti a me ne ne nya adwen ne sɛ bɛrima deɛ ɔware a ɛwɔ sɛ ɔtena wo yere ho because adwamammɔ Nyankopɔn kyi. Hwan na ɛka kyerɛ wo? Ah, sɛ adwamammɔ ti ɔn sɛ ɔsɛ adwamammɔ. Anti mi kɔfɔ baako awaa na ka ho. Nti ɔno nso mɛtena ne ho. Sɛ awareɛ no. Sɛ akuta mi waa no na ma tena ne ho. Hello, good morning. Hello. Yes, my dear. Pacho yɛ tie o. Mepacho, me sɔpɔte yɛ aboa ma. Ah, ɔbaa. Adɛn nti na ɔsɔpɔte no? Ei, na papa yi, nyame adom no, meyɛ side chick na ɔhwɛ me kama. Ebi koraa mewɔ mma na ɔhwɛ me a, na obi sɛ ɔbɛba me nkɔware bɛrima foforɔ. Dabi, mɛyɛ second wife. Mo, ɔbaa nyame nhyira wate. Wobɛnyina kyɛ, wobɛnya akyɛdeɛ paa wo saa gɛ yi a wofrɛ yi. Nyame nhyira wo. Wobɛnya akyɛdeɛ. Mɛyɛ side chick daa. Mo nyame nhyira wate. Mɛrehwɛ wo why? Mɛrehwɛ wo. Mede wo ni bɛrehwɛ wo marokɔdo why? Hello. Hello. Mepacho morning. Ma yɛntie o. Mepacho yɛfrɛ me Yasɔ. Yo, Yasɔ kasa. Mepacho me sɔpɔto yɛ aboa ma. Mo Yasɔ. Ɛfiri sɛ yɛhwɛ Abraham ne Sarah. Sarah naa na ɛka kyerɛ Abraham sɛ ɔnware no deɛ wabire deɛ wayɛ aberewa. Ɛnna Abraham kɔfaa n'abaawa no, Hagar. Enti mmaa no a yɛ a na yɛahyehyɛ wɔn kaa no, ebi wɔ hɔ a ɔbɛbɔ tete barima no saa nti barima akye na ɔkorɔkorɔ no a, sɛ n'ani bɛgye hɔ. Enti me sɔpɔto yɛ aboa ama. Mo! Yasɔ, Nyame nhyira wo ate. Wo de wo maame o. Ɔwoo me Yasɔ, Nyame nhyira wo. Hello. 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 Yes. Pacho, good morning. Morning, my dear, my auntie. Pacho, program. Ah, who program no so my auntie. Was it Messiah? In the sense, for me, the papa bi at so. Pacho, chia ho kakra na line twitwa. Hello. Oh, too bad. Hello. Good morning. Good morning, my dear. Pacho wine nie. Me pacho bibi nti me di me betie kakra. Ɛnyɛ hwee, ma yɛn tie o. Me yɛ Mrs. deɛ. Ɛnso me me fɔ me fra deɛ bla ne ka no. Woyɛ Mrs. Wofoa. Sɛ bia wo. Meyɛ Mrs. Ɛnso wo kunu no ebia. Meyɛ Mrs. a yɛayɛ me ho adeɛ paa. Ayɛ me nso mefoa bla ne deɛ so. Ɛ ɛkwan bɛn na wode foa so? Deɛ nti na wode foa so? Hwɛ, mɛyɛ deɛ meyɛ Mrs. ne sɛ mese meyɛ Mrs. a mefoa no so no. Saa yi, yɛfrɛ no sɛn? Wowɔ wowɔ boy a, mpena no hwɛ wo kyɛn awaleɛ. But obi gyina nkyɛn so obi so gyina nkyɛn gye so sɛ wo Deɛ wotwe mpena no a wɔfoa wo mese side chick foɔ deɛ mefoa wɔn so o. Woanhwɛ wo kunu yie na side chick ba deɛ a wo a wo gyegyiregye. Mo. Mefoa no so. Mo. Mo. Mefoa no so, me ba so no no, nti mefoa no so papa. Mo. Ɔba de boa ma. Mo, Nyame nhyira wo ate. Ɛnti wopɛ sɛ ɔba no yɛ sɛ boa ma? Hello. Akotɛ mmɛ yi so. Mepakyɛ yɛ a moma TV volume no nkɔ off why? Hello. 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 Good morning. Good morning. Na mo ho te sɛ. Yɛ ho yɛ paa me yɛntie wa anɔpa yi. Yɛ yɛ abo ama. Me nyɛ o de ni. Uye bue. Yee uye bue. Me ne yɛ abo ama yɛ adi 100%. Adi ntra. Deɛ ntie ne sɛ. Menya obi na ɔyɛ obi kunu. But Sɛnea na osi hwɛ me a osi dwen me ne m'abusua ho no deɛ, nokorɛm na minsi ne fam. Enti aboa ma deɛ me ne no yɛ ade 100%. Mo. Aboa ma Nyame nhyira wo ase. Mo na Nyame nhyira wo pa. Me feel wo ne wo n'agyae saa. anaa na ada ase ne wɔ hɔ? Oh, me ne n'agya, me ne n'agya dada. Ɛneɛ mɛba wae, mɛba abɛsɛ wo. Wate ɔse bra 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 bra. Hello. Hello. Client bɛ dɔɔso nnɛ. Ɛma no vote no nko ayɛ tɛn tɛn tɛn. Hello. Bratwɔ yɛ mmerɛ no yɛ aso. Hello. Mebatwɔ hwan nie? Interesting ayi paa. Yɛfrɛ wo sɛn? Adoma. Okay, Adoma yɛ ntie o. Wo na wotwa toɔ. Mebatwɔ me yɛ aboa ma so. Wofoa no so. Ahyɛ an. Sɛ woyɛ woyɛ bɛrima na waware na wohwɛ ɔbaa ma ne ho yɛ faa. Ware. Ɛni sɛ woma no kɔ wɔ sɛ ɔware no ka ho. Aane. Adɛn ntira berɛ a waware no? Ei, waware no ma obi adi kama kama kama. Wo so wahwɛ ɔbaa ma no ayɛ kama kama woma obi abɛfa. Obi abɛfa. Na wo deɛ wo bi. Na deɛ wo deɛ ɔkɔ tia wu. Ei. Ɛgya ako wato bɔmb. Jẹjẹ ya bọ bọ ṣe lọ. Ẹja awo si dẹ. Na dẹ o deɛ. Na de ne ne kɔte awu. Na kuta ɔbɔ a. Wo na abɛka. Na kuta na kuta ti sɛbi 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 pɛtɛ ti mi mi ti o yasa mi. Eti mi ti o mɛnum akum. Ade fɛɛfɛ sɛyi. Okay. Dabi dabi dabi. Ghana fɔ ma. Musa na mama ni nsa nkodi akyire o. Maame yɛ birthday ne bra. Master Yeboah of Swami Magazine. Master Yeboah. Ah, Master Yeboah na Ali bɔ ne din daa onu Yes, Master Yeboah. Hey, Papa yi wagye ne din. Ɛyɛ asɛm ketewa o. From Yanimako, Angel FM morning show producer. Aye. Priscilla Asamoah of UK. Wei yɛ barima duro nyinahini na ɔma wo tiri nkwa. Barima duro nyinahini. Birthday sɛ ɔde aba afe yɛtwa obi a. My junior brother Francis Boadu of Ghana Bauxite Company Limited. Awaso. Ɛnɛ yɛ wawoda. Afei fɛ sɛ Bo Nana. Ah, ne bra panin yɛfrɛ ne Bo Nana. Bo Nana, okay. To my lovely wife Susie, okunu ɛne Felix, ɔsɛ ɔma ɔtiri nkwa. Happy birthday to you Ɔbrempɔn. From your mum Fela and your uncle Papi. Happy birthday to Harriet from Claudia. Hey. Mm-hmm. Easy. A special birthday to Teresa Pukuya Aboache of Asante Agona, Ekrofo so. We are Kachiri Obi of Sumpa TV. Abusuafo, yɛpagya mu Asante na ɔka biribi ne yɛpagya mu. Oh. Yɛn nkɔmmɔ yi ara na meka sɛ Nyankopɔn adaworoma agya aku ɛ ɛ ɛ ɛfɛ ne sɛ mpanimfoɔ pii naa na aba Lumba yie no ɔhene Bakisi Nana Acheampong mo ne Amankyɛ mu nyinaa. So mo nyinaa wɔ Kumasi o. Mo nyinaa they are all in town. Ɛ arrive from nnora. Na sɛ 10 o'clock ruling ni bɛba. Ah, ruling ni ba bɛba. Ruling deɛ yɛnya ruling awie. Akuta we are hoping sɛ his. Asante wa ruling awie. O sɛ ɔtie judge o bɛ tie ne. Ladyship will listen to our plea. Yes. Ɔmɔ yɛ mu nyɛ ka ɔmɔ yɛ jollof nyɛ. Ɔhaw a de bɛbɛ ma ɛbɛba ɔman no so. Ankorankora so ɛso kyɛ any other form of the ruling. economic disaster saa ruling What economic disaster? Ee because bayira yateɛ ɔmanfoɔ kɔ firi akuta ɔmanfoɔ kɔ firi anwa so ɔde bɛkye bayira yateɛ olumba yi ase akuta in this ruling ebi kura akɔbɔ ɔbɛsia it will be catastrophic. Yes yes yes. Oh, no, ruling it is we are pleading it with is done and her dusted. ladyship or his lordship. Temper justice. To temper justice with our bayira yateɛ. Abusuafo yɛ de mo si awa yi. But akuta lumba de Ɛkyina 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 yɛkɔ yɛkɔ wedding o. Yes, Sir Prince. Sir Prince. Sir Prince. Sports. Ɛwɔ Ɛnɛ no Ashtown. ɛnɛ na ɔmo yɛ engagement Ashtown. no bɔ a. Yes. Akutɛ ne na ɔmo Ɔmo yɛ engagement. Ɛkyina ɛyɛ Ɛkyina yɛ asɔre bɛn a? asɔre bɛn. Methodist. Methodist. Ashtown Methodist. Ti Sir Prince kɔ yɛ ordinance. Ordinance. Akutɛ so wante ne ntɛm. Wɔte ne ntɛm a.